Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɛsɛ sɛ mepɛ sɛ megu no adwuma nti na meyɛ saa ade no. Wogu adwuma bɛn a? Megu n'asɔre. Mepɛ sɛ na n'ano aduane bɔ no, ɔne ne yere ne ne mma. Enti no, enti ɔkaa saa asɛm no, ɛna mese me nso so menyi ngu. Nyɛ dɛ mɛyi agu nea ɛyɛ agu. Ɔka kyerɛ me sɛ adɛn dɔkta ɛna. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Adeɛ, dɔkta Anna, yɛnnya dɔkta papa a ɔbɛtumi ayi agu ama me anaa? Na mese, Me deɛ, mentumi nyɛ saa ade no. Enti ɔkaa saa pɛ, ɛnna ɔse, Ɔno nso ɔmmua me. Ɔnni sika bi a ɔde ma, sɛ mankɔyi saa ade no deɛ, ɔnni sika bi a ɔde yɛ me. Kyerɛ sɛ, mɛyɛ m'adwene sɛ mɛsrɛ n'asɔre deɛ a, ɛnna ɔno nso ɔnni ayi biara, mmoa bi a ɔde ma me kɔpem sɛ mɛyi saa ade no ato agu. Sɔfo Larson ɛnna ɛka kyerɛɛ me sɛ, Wahu sɛ burgers foɔ no esi wɔn ho nti me hu sɛ na se yie nti ɔkaa saa no ɛma m'adwene yɛ me naa kakra nti me na manka hwee nti ogya hɔ wie ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me wɔ nkɔmɔ na nkɔmɔ no ɔpɛ sɛ ɔne me di wɔ restaurant na meka kyerɛ no sɛ restaurant hɔ no deɛ mentumi nkɔ na ɔwɔ yere obi kɔ hu me koraa no ɔbɛtumi akɔbɔ ne yere amaneɛ nti mentumi nyɛ dɛ ɛne ne nyɛ ɛnyɛ saa ade no ɔka kyerɛ me sɛ oh ɛndeɛ ɛmfa ho ɛndeɛ nti menkɔ dwene ho. Enti the next day ɔsan bae na ɔsan frɛɛ me na ɔbisaa me sɛ, eh, nkɔmmɔ no a ɔne me diiɛ no akɔsi sɛn? Na mese, Daa, mpakyɛw, deɛ wokaeɛ no deɛ, eh, ɛnyɛ adwuma, na me, menim sɛ wowɔ yere, woyɛ Nyame nipa, mentumi ne wo mpue nkɔ restaurant hɔ. Ɛna ɔse, Saa? Na ɔse, Oh, ɛndeɛ, ɛndeɛ memfa nto nkyɛn na me, me, memma no mmuaeɛ a ɛhia no. Mepakyɛw, sɔfo Lawson se ɔnyɛ adwuma bi asa. Sɛ sɔfodie no ara na ɔdidi hɔ. Mepakyɛw, aane. Ɔse ɔne ne yere ne ne mma. Enti ɔkaa saa asɛm no, ɔkaa saa asɛm no pɛ, enti no menkɔ nkɔyi ngu. Ɛna mese mentumi nkɔyi ngu, ɛfiri sɛ maame woo me ne asɔre a mekɔ, nkyerɛkyerɛ a ɛkyerɛkyerɛ me no, mentumi nyɛ saa ade no. Menyɛ mmaa na wɔyɛ saa ade nti mentumi nyɛ saa, mentumi nkɔyi ngu. Ɔka kyerɛɛ me sɛ aane, menkɔyi ngu, na saa ade wei a ɛhyɛ me yam no deɛ ɔmpɛ. Ɔde ne nsa akyerɛ me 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 so sɛ saa ade no a ɛhyɛ me yam no ɔmpɛ. Aane, sɛ ɔmpɛ, menkɔkɔyi ngu, sɛ ɛbɛyɛ a ɛdeɛ asomdwoeɛ bɛba ɔne ne yere ne ne mma ntam, because n'adwuma a ɔyɛ ano no. Ɛna mese me nso menyɛ, menyi ngu. Enti meyɛɛ saa na wasɔre agyina na sɛ me bo afu. Me bo fuu, asɛm a ɔkaa no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ Me ne barima foforɔ ada aka ho ɛna mempɛ sɛ mɛka nokorɛ a, mekɔwo a menwu. Nti na mebaeɛ. Oh, wa spelli din, L no yɛ Lawson, Mpakyɛw ae. B no yɛ dɛn? Mpakyɛw. B no yɛ dɛn? Sɔfo Maame Beatrice. Okay, nti sɔfo Apostle Lawson dɛn? Damte. Damte. Mpakyɛw ae. Okay, metie wo. Mabakyɛw, deɛ nti a menam ne sɛ mekɔ asɔre wɔ Apostle Lawson hɔ. Mepakyɛw mekɔ asɔre no, yɛkɔ mpaebɔ, me ne me mother na ɛkɔ mpaebɔ. Nti mepakyɛw yɛkɔ mpaebɔ na wɔyɛ program naawɔtwe, nti yɛyɛ program no bi naawɔtwe. Mepakyɛw nti program no akyi no me mother bɛyaree nti ne yɛntumi nkɔ hɔ nti obisaa na me bra so baako yɛ adwuma ma no ɔyɛ engineer ɛwɔ n'asɔre ɔhyɛ ne mfidie nti obisaa me bra sɛ adɛn nti na ma ɛma asɔre nti me bra so kaa sɛ me maame ho mfa no nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba fie abɛhwɛ me maame nti ɔbɛhwɛ no na obisaa maame sɛ ma bakyɛw Wo ba no a ɔka wo ho no, ɔwɔ he? Wo ba no a ɔne no ba asɔre no, ɔwɔ he? Enti ɔfrɛɛ me ma mebae inside, eh, outside. Nti mehuu no na ɔkyeaa me. Nti ɔkyeaa me na ɔka kyerɛɛ me sɛ program no nkɔ awiei. Nyame yii ayi bi kyerɛɛ no, adiyɛ bi kyerɛɛ no sɛ ohu sɛ nhyira da me so paa, na saa nhyira no a ɛda me so no, ɛso yie paa. Enti mehwɛ na barima bi anyɛ dɛn ansɛe nhyira no. Nti medaa no ase. Nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔrekɔ. Nti ɔkɔ na me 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 ɔka kyerɛɛ me sɛ menhyia no wɔ kaa no ho. Nti mehyiaa no wɔ kaa no ho no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ barima no ɛɛ me na mede too n'anim sɛ da mpakyɛw mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ kakra. Na ɔka sɛ menka nkɔmmɔ korɔ. Nti me na mese Nyame nam na n'adom so nya obi firi US a ɔpɛ sɛ ɔbɛware me October yi a ɛreba yi. Nti ɔn ɔbisaa me sɛ ɔfiri he, na mekyerɛɛ no baabi ɔfiri. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ ah ɔbɛbɔ ho mpaeɛ, nti deɛ ɛbɛsi biara no ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛma m'aso ate. Ɛna mekaa sɛ yoo. Nti ɔgyina hɔ dinn na ɔka kyerɛɛ me sɛ na menhu sɛ n'ase yie na wahu sɛ Bɔgɛsfoɔ no bebree resi wɔn ho. Kai! Sɔfo atutu, hwan na ɛka ah ok, ɔse bebree, Mepakyɛw ae. ɔse bebree, wanka sɛ bɔgafoɔ Mepakyɛw nyinaa. ae, Sɔfo Larson ɛna ɛka kyerɛɛ me sɛ wahu sɛ Bɔgɛsfoɔ no resi wɔn ho, nti menhu sɛ n'ase yie. Nti ɔkaa saa no, ɛmaa m'adwene yɛɛ me naa kakra. Nti me deɛ manka hwee. Nti ɔgyina hɔ dinn na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ, na nkɔmmɔ no ɔpɛ sɛ ɔne me di wɔ restaurant. Na meka kyerɛɛ no sɛ restaurant hɔ no deɛ mentumi nkɔ, na ɔwɔ yere. Obi kɔhu me koraa no a, ɔbɛtumi akɔbɔ ne yere amaneɛ, nti mentumi nyɛ dɛn ɛne no nyɛ ɛnyɛ saa ade no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, oh, ɔno deɛ ɛmfa ho, ɛndeɛ nti menkɔdwene ho. Nti the next day ɔsan bae, na ɔsan frɛɛ me, na ɔbisaa me sɛ, Ɛɛ, nkɔmmɔ no a ɔne me diiɛ no, akɔsi sɛn? Na mese, Daa, mpakyɛw, deɛ wokaeɛ no deɛ, ɛɛ, ɛnyɛ adwuma. Na me, wonim sɛ wowɔ yere, woyɛ Nyame nipa, mentumi ne wo mpue nkɔ restaurant hɔ. Ɛna ɔse, Saa? Na ɔse, Oh, ɛndeɛ, ɛndeɛ memfa nto nkyɛn na me, me, memma no mmuaeɛ a ɛhia no. Enti ɔsan kɔe. Enti ɛhɔ ara na me maame, na maame ho retɔ ne ba, nti meyɛɛ m'adwene sɛ mɛkɔ fie, baabi a nipa no a ɔfiri US no abɛhan dan ama me, nti meyɛɛ sɛ merekɔ hɔ. Nti mekɔɔ no ɔfrɛɛ me na ɔbisaa me sɛ mewɔ he? Na meka kyerɛɛ no sɛ mewɔ fie. Na ɔse nea ɔkɔɔ baabi nti ɔba a ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛfa ɛhɔ. Na mese yoo, me deɛ manyɛ adwene biara anyɛ dɛn amma no. Nti ɔbaeɛ na ɔse waba, mekyerɛɛ no direction na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ mempue mmra, nti mepue baeɛ ne car no ho. Nti ɔyɛɛ sɛ mɛtena inside nti me ne no redi nkɔmmɔ nti me ne no redi nkɔmmɔ a mehu sɛ wasɔ me kɔ akyi na wafe m'ano ɔfe m'ano pɛ ɛna mese na daa ne na ɔyɛ saa. Dabi, ɛyɛ Romans 16:16, Salute one another with the holy kiss. Sɔfo afa wo atena kaa mu na wafe w'ano ase daa dɛn na ayɛ saa? Meba kyerɛ fi sɛ mede mede ka ka kyerɛ no sɛ mempɛ saa ɔwɔ yere nti mempɛ saa nti no Ɔhwɛ ma no no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne me akɔ apam. Yɛwo. Ɔne me akɔ apam. Apam no a ɔne me akɔ no, barima biara a ɔbɛfrɛ me biara no, ɔbɛhu. Afei nso, ɔno ɔyɛ obi a ɔmpɛ fi, ɛmfa fi nka. Ɛna mese, na sɛ madi kan aka akyerɛ wo sɛ nnipa bi firi US a ɔreba abɛware me, na adɛn nti na woka kyerɛ me sɛ ɔne me akɔ apam? Ɛhɔ no, me yam hyee me yie. Nti me bo fui na mepue firii kaa no mu na meyɛɛ dɛn, mekɔɔ inside. Ɛna ɔkɔeɛ. Na wasan afrɛ me bio asan aka akyerɛ me sɛ asɛm no a ɔka kyerɛɛ me no, Ara mennwen ho yie anaa? Na mese, Daa, ɛno deɛ mentumi nyɛ. Aa, ɔpɛ ne ntɛm de ayɛ n'adeɛ. Na mese, Ɛ, na ɔpɛ ntɛm ayɛ w'adeɛ sɛn? Nti da koro mewɔ fie ara na ɔbaa fie, baabi a mete no. Nti memfii sɛ wagyae koraa ma biribi ato atwa. Mewɔ fie ara na obi, mete sɛ obi bɔ me pon, nti mekɔbue na ɛyɛ ɔnoa. Nti mebue pono no pɛ, Ɛna ɔse, Ah maba, ɛna mese, ɛna me maa no baa inside na ɔbɛtenaa ase. Nti ɔbɛtenaa ase no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me sɛ menna fam hɔ. That time na ma ma matotɔ me mattress atɔ me biribiara. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ menna fam hɔ. Ɛna medaa fam hɔ. Nti medaa fam hɔ no, na ɔbutu me so na wasɔre, na ɔbutu me so na wasɔre saa mprenu. Wane me anda. Wanyɛ me hwee na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔrekɔ. Enti ɛhɔ no, ma ɛmaa m'adwene ne m'ayi nyinaa kɔdii n'akyi prɛko pɛ. Enti hɔ no, mahu deɛ ɛyɛeɛ. Mehu ara sɛ ɔne me ada three times. Ɔba fie hɔ biara, ɔne me bɛda. Ɔba fie hɔ biara, ɔne me bɛda three times. Nti saa month no mu ara no, manhu me bosome, mantumi anyɛ me menses, ɛna meyɛɛ dɛn? Menyemeeɛ. Nti baakyɛw menyemeeɛ a, na mede too n'anim sɛ, Da mpakyɛw manyem, sɔfo Lawson mpakyɛw manyem. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ onipa na ɛnyɛ dɛn ɛnyem nti menyɛ dɛn menwo. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ yoo mate. Nti mepakyɛw na maame nso ho mfa no. Na meyɛɛ sɛ nea mɛbɔ me maame ne me father amaneɛ. Ɔse daabi ɔne mayɛ secret nti ɛni kwan sɛ meyɛ dɛn mebɔ ɔmo amaneɛ. Na mese secret sɛn? Ah ɔpɛ sɛ ɔne ɔmo ntam no ɛyɛ fine nti no Ɔmpɛ sɛ mɛbɔ wɔn amaneɛ. Nti me deɛ mekaa m'ano toom. Nti na mekɔ hɔ one month, 2 weeks, na menkɔ hospital. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mepɛ sɛ mekɔ hospital. Ɔka kyerɛɛ me sɛ mentwɛn ɔde me bɛkɔ. Meanwhile saa na ɛwɔ n'adwene mu sɛ ebia ɔfeel sɛ meyɛ mmaa no a wɔgyegye mmarima sika di ka sɛ menyenyem no. Nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔde me bɛkɔ. Nti ɔde me kɔɔ hospital a ne yere kɔ a ɛwɔ bɛkɔɔ run about nti ɔde me kɔɔe nti ɔde me kɔɔeɛ no ɛna ɔkɔ ɔkɔ confirm wɔ doctor no doctor nka kyerɛ sɛ ah ma menyim eti no ohun sɛ menyim pɛ adeɛ kyeeɛ na ɔbaa fie ɔbaa fie ɔbɛka kyerɛ me sɛ Ae, wɔde me akɔ deɛ, na wahu sɛ menyem. Na ne yere aso daeɛ, na ne yere daeɛ deɛ ɔmfa nni agorɔ koraa. Na daeɛ no na ne yere aso, ɔhu sɛ, ɔhu sɛ ɔne ɔbaa bi akɔfa yafunu, na mogya atu ɔbaa no, na ɔbaa no awu ama polisifoɔ ayɛ dɛ ɛrehwɛ no. Na ɔyɛ obi a ɔno nso ɔnyɛ adwuma biara ka saa adwuma no a ɔyɛ dɛn. Hwan na ɛnyɛ adwuma biara? Mepakyɛw, sɔfo Lawson se ɔnyɛ adwuma biara saa. Sɛ asɔfodie no ara na ɔdidi hɔ. Mepakyɛw, ae, ɔse ɔne ne yere ne ne mma. Enti ɔkaa saa asɛm no, ɔkaa saa asɛm no pɛ, enti no menkɔ nkɔyi ngu. Ɛna mese mentumi nkɔyi ngu, ɛfiri sɛ maame woo me ne asɔre a mekɔ, nkyerɛkyerɛ a ɛkyerɛkyerɛ me no, mentumi nyɛ saa ade no. Menyɛ mmaa na wɔyɛ saa ade nti mentumi nyɛ saa, mentumi nkɔyi ngu. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ae, menkɔyi ngu, na saa ade wei a ɛhyɛ me yam no deɛ ɔmpɛ. Ɔde ne nsa akyerɛ me, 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 me so sɛ saa ade no a ɛhyɛ me yam no ɔmpɛ. Ae, sɛ ɔmpɛ, menkɔ nkɔyi ngu. Sɛ ɛbɛyɛ deɛ asomdwoeɛ bɛba ɔne ne yere ne ne mma ntam because n'adwuma a ɔyɛ ano no. Ɛna mese me nso menyɛ. Menyi ngu. Enti meyɛɛ saa na wasɔre agyina na sɛ me bo afu. Me bo fuw a, asɛm a ɔkaa no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ me ne barima foforo ada aka ho na mempɛ sɛ mɛka nokorɛ a, mekɔwo a menwu. Nti ɔkaa saa pɛ na obue pono na ɔyɛ dɛn? Ɔkɔe. Nyame ne me danseni na obue pono na ɔyɛ dɛn? Ɔkɔe. Enti emu hɔ no ɔmfrɛ me bio, ɔmma me sika nyɛ hwee. Nti da koro mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ɛkɔm de me na menni sika. Meanwhile nso na mabɔ me nipa no a ɔwɔ US no amaneɛ ama ɛka a wabɔ me ho nyinaa no ɔstɔpoe na ɔnhwɛ me biom. Ɛna afei nso so ɛyɛ ne ya yie nti no mebɔɔ no amaneɛ menni sika biara wɔ me ho mede kɔ hospital ne adeade nti mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ɛkɔm de me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ adeɛ ɛkɔm de wo na di na mese o mekura bɔ ɛɛ bɔɔdeɛ a yɛatoto mpo na medi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ apefoɔ aduane menni bɔɔre dwo no. Ɛna mese, Ei, enti wamfii me. Enti emu hɔ ara na mekae sɛ, Saa deɛ sikiti na waka no, mɛka akyerɛ me maame ne me papa. Nti meka kyerɛɛ maame ne me papa. Ɛna ɔse, Aa, kyerɛ sɛ mepɛ sɛ megu n'anim ase, mesrɛ no adwuma. Ɛna mese, Daabi, wose menkɔyi wo no, me nso mentumi nyɛ saa ade no. Enti sɛ mede saa asɛm no sie sie a, na manka a, ɛnyɛ. Nti na me nso mabɔ me papa ne maame amaneɛ no. Enti ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛte sɛ mepɛ sɛ megu no adwuma nti na meyɛ saa ade no. Wogu adwuma bɛn a? Megu n'asɔre. Mepɛ sɛ na n'ano aduane bɔ no, ɔne ne yere ne ne mma. Enti no, enti ɔkaa saa asɛm no, ɛna mese me nso so menyi ngu. Nyɛ dɛ mɛyi agu nnɛ, ɛyɛ agu. Ɔka kyerɛ me sɛ adɛ dɔkta ɛna. Ɔka kyerɛ me sɛ adɛ dɔkta ɛna. Yɛnnya dɔkta papa a obetumi ayi agu ama me ana? Na mese me deɛ mentumi nyɛ saa ade no. Enti ɔkaa saa pɛ, ɛna ɔse no ɔno nso ɔmmua me. Ɔnni sika bi a ɔde ma sɛ mankɔyi saa ade no deɛ ɔnni sika bi a ɔde yɛ me. Kyerɛ sɛ mayɛ m'adwene sɛ mɛsrɛ no asɔre deɛ a, ɛna ɔno nso ɔnni ayi biara, mmoa bi a ɔde ma me kɔpem sɛ mɛyi saa ade no ato agu. Enti me nso mebɔɔ me fada ma ma me maame frɛɛ no ka kyerɛ sɛ, Sɔfo mpakyɛw, eh, me ho mfa me, wonim sɛ me ho mfa me nti no, bra fie na yɛnsiesie asɛm no. Ɔka, ɔgyee pene ka kyerɛɛ me maame sɛ yoo, ɔbɛba fie. Ɛbɛsi nnɛ na ɔbɛba fie a, yɛnnim. Nti wamma. Nti ɛwɔ mu ara na ɔsan frɛɛ me biom. Mefiri sɛ ebia n'adwene asesa, nti ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛgye me na wahwɛ me na wahwɛ abɔfra no. Afei deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ, Enti deɛ ɔka bebrebebe no mente anaa? Mente. Na sɛ mankɔyi angu a, mehu na metwam, ɛma menkasa ne ho biom. Mentwa mu koraa ma menkasa ne ho biom. Na meka sɛ, Yoo, mate nea ɔde ɔnkɔ, na me deɛ menyi ngu na enyi ngu kyena. Na sɛ still na ɔda so de ayiguo no deɛ dɛn agyina me so ma me pressure. Enti me wɔamfrɛ me biom amma me sika biom mpo bosome dodoɔ a manya no seesei mpo koraa no wobisa no koraa ɔntumi, ɔnim. Enti ɛwɔ mu ara na ɔfrɛɛ me sɛ aane me mother aba deɛ a ɛfiri Accra aba Kumasi deɛ a ɛnneɛ menhyia no na waba fie nti mefiri sɛ ebia ɔba me mother ne me papa hɔ. Enti mepakyɛw ɔbaeɛ no na ɔfrɛɛ me wɔ akyire. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ menkɔpa ne yere akyɛw na sɛ mepa ne yere akyɛw sɛ me ne ne ɔne no anyem a Ɔno nso bɛba fie abɛpa akyɛw. Na mese ɛno deɛ mentumi nyɛ saa. Na ɔno na ɔyɛ barima, ɔno na ɛsɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔpa ne yere akyɛw. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛɛ, adɛn meyɛ ɔbaa bɛn? Ana m'aso wɔ den saa? Yɛka asɛm a mentie anaa? Ana me kasa yɛ rough rough saa? Na mese me kasa nyɛ rough rough. Ɔse dabi dabi, the way a wosi kasa ne me kasa no mempɛ, menyɛ nipa ketewa. Na me nkora koraa ne me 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 mma no a wɔsom me koraa no, wɔmma kwan ma wɔnkasa m'anim saa. Ɛna na ɔkasakasa m'anim sɛ mese deɛ wode yɛ me no ɛyɛ me ya nti na me nso mekasa saa no. Ae, yɛka ɔbaa ne yɛne no atwe mpena aka sɛ bi ne wo anaa? Woto ɔyɛ ɔbaa? Ɛna mese saa, na mese meda ase. Nti ɔkɔkaa deɛ ɔpɛ bi adidi m'atɛm. Nti ɔwieeɛ pɛ ɔtoo hundred Ghana cedi na ɔde maa me sɛ mengye. Na me medaa no ase na megyee sika no. Nti mebaa fie adeɛ kyeeɛ, m'ase twa me saa na mekɔ fam a sɛ m'ase twa me saa mennim deɛ sika no ɔde kɔyɛeɛ. Afei m'ayase twa me saa Nyame nkwa ka me nyinsɛn no yɛ dɛ ɛɛsɛe Enti hɔ no ɛna me maame san frɛ no wamfa yɛfrɛ no a ɔfa phone no yɛfrɛ no a ɔfa phone no ɛna kakra kakra ne ahummɔborɔ a nkurɔfoɔ de boa me ara de kɔ hospital de bi tɔ aduane di ara ɛna mede tena hɔ Enti wei na ɛda koro me father nua baako ɔwɔ US ɛna ɔfrɛ no ɔbisaa ho asɛm sɛ na nyinsɛn no akɔsi sɛ bɛrima no se sɛn ɛna yɛse ɔmfii biom Ɔsee me nkɔyi ngu, enti ɔmfii me. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ saa deɛ a, ɛne ɔbɛfrɛ, nti yɛfa ne number ma no, nti ɔgyee ne number na ɔyɛɛ dɛ ɔfrɛɛ no. Nti ɔfrɛɛ no ɔde gya guu ne so sɛ deɛ nti wanyem wɔ obi ba na wabɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ no. Enti ɔka kyerɛɛ me me papa nua no sɛ aa Nyame Nyame aka kyerɛ no sɛ me menyem na menyem ɛyɛ mpena ba, nti ma ɔnsi fie hɔ. Nti nyɛ adeɛ a ɔno nso bɛsi fie hɔ. Nti nyɛ adeɛ a ɔbɛba. Ɛna me me papa nua no sɛ ah ɛdeɛn asɛm na woka, ɛyɛ mpena ba sɛn na wo woyɛ sɔfo. Woyɛ ɔsɔfo a anka wokɔyɛɛ saa ade no. Ɛn, sɛ woankɔ fie, adwuma a mede bɛdi wo no. Enti ɔno, anwummerɛ na ɔne ne yere baa fie. Wɔbaa fie nso a, wɔannya aboterɛ ankasa. Deɛ wɔn si kasa kyerɛ papa ne maame no, ɛnyɛ. Aane, ɛna agya na yɛkaa sɛ mommra ne yɛhwɛ mo anim sɛ mobɛba, mo m'awofoɔ no, mobɛba de aba abɛto me ne me yere anim. Moamma. Ɛna me papa, me fada ne me mada kyerɛɛ no sɛ, Agyei, w'asɔre a woyɛ nti, ɛne wo yere nti, ɛna yɛampɛ sɛ yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛba hɔ. Nti na yɛfrɛ wo sɛ, ɛna me yere soso yare, nti yɛfrɛ wo sɛ bra fie na yɛnka asɛm no bɔkɔɔ. Wo nso so woanyɛ dɛn? Woannye antom. Ɔse, Ada, me deɛ me yere deɛ ne ho nyɛ hu. Me yere ne ho, asɛm a ne yere kaa sɛ, sɛ mpo me mefrɛɛ no fon so paa no akyɛw koraa na sɛ bia me mefrɛ no fon so bɔ no amaneɛ a, me deɛ kɔ ɔbɛhwɛ me kɔpem sɛ akora bɛwɔ, ɔno deɛ ɔnyɛ obi a ɔpo nipa, ɔno ɔfa ho ne deɛ ne kura akɔyɛ. Adɛn nti na me mamfrɛ no? Na mese ma mpakyɛw mentumi mfrɛ wo because menim deɛ mmaa si teɛ, ɛna wo kunu no nso na akɔ abɛ abɛdɛ abɛdaadaa me, ɛnyɛ adeɛ a mepɛ no baako koraa, ɛna mahu kwan a ɔfaa so so ne me daeɛ because mewɔ obi a mereba abɛyɛ dɛn abɛware no. Ɔse ae, mo ara na, ɔse mo ara na, saa na moteɛ. Wo, first dɛ mehuu w'aso deɛ ɔsi yie w'anim kyerɛɛ me na mesɛ ɔma ɛnte saa ɛna mesɛ ɔma ɛnte saa nti ɔyɛɛ saa na ɔse me ka mɛhwɛ wo kama ɛna nti na wo frɛ me na mesɛ ɔne deɛ ɛne deɛ maa metumi mfrɛ wo saa nti wo kunu na ɛna sɛ ɛyɛ dɛ ɛfrɛ wo ɛnti mo ara ɔmo ka kyerɛ maame sɛ ɛne me fada sɛ ae ɛsɛ deɛ ɔmo aba sɛ ɔmo bɛgye akora no ahwɛ no nti no ɛɛ mekɔ hospital bi a ɔmo ama me 1 million na naawɔtwe bi a ɔmo ama me 500 that's 50 Ghana cedi ɛna ɔmo de ama me nti ɛna meka sɛ me bɛrima na ɔhwɛ me no Wabɔ me ho ka, abɔ me maame ne me fada mo nyinaa ho ka, mpo me maame da hospital mpo ɛka a ɔbɔɔ nyɛ ka ketewa. Wɔn na ahyɛ no ara ahyɛ maame abɛto saa mmarima maame koraa ne ho atɔ no. Ɛna naawɔtwe biara sika a ɔde ma me 200 Ghana cedi na wogyaa aka kyerɛ me sɛ aha de atotɔ nneɛma nyinaa ma me na metumi na wogyaa aka kyerɛ me sɛ ae ɛɛ fɛn sɛ 50 Ghana no na mese 50 Ghana no deɛ menyɛ dɛ mengye. Mennye saa sika no. Enti hɔ ara na eh, maame no, sɔfo maame no ka kyerɛɛ me sɛ, ɛnyɛ hwee, sɛ sika no esua a, lockdown no nti no, nneɛma kɔ yie a, ɔbɛyɛ dɛn? Ɔb, wɔn bɛsa Ɔfrɛ de. ne mma, ɔfrɛ ne mma. Mpakyɛ. Saa lockdown no nti ɔfrɛ ne mma. Mebakyɛ, ae, seesei ɛ, nneɛma mu nyɛ. Enti sɛ nneɛma kɔ yie a, ɔbɛyɛ dɛn? Ɔde sika bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Ɔtwɛn a ɔfrɛ, Enti hɔ na, ɔsoma ne ɛde aba. Mebakyɛ, enti hɔ na me papa nua no frɛɛ, ɛna yɛka kyerɛɛ no sɛ, wɔn sesei no, 50 Ghana na wɔde bɛma me naawɔtwe. Ɛna eh, 1 million a wɔde bɛma me sɛ mekɔ hospital. Ɛna ɔse daabi daabi daabi, ɛno deɛ ɛnyɛ adwuma, wɔn mpene. Enti wɔn frɛɛ sɔfo no ka kyerɛ sɛ, ɛdeɛn nti na wɔn, wɔahyɛ saa sika no sɛ ɔmfa saa sika no ma me. Ɛhɔ ara na anwummerɛ no wɔn asan aba fie hɔ. Ɛdeɛn nti na ɔbɛ, wɔn, ɔbaeɛ, sɔfo no ase baeɛ a, ɔhyɛ me papa no maame sɛ, ara wɔn yɛ ankoraa, na obi ama wɔn adwen. Na deɛn nti na abrɛkyefoɔ frɛfrɛ wɔn sɛ, Ae, ɔntua sika saa deɛ, ɔno na ɛbɛkyerɛ. Ɔno deɛ ɔnyɛ dɛ, ɔntua saa sika biara. Ɛna me me father so nya aboterɛ na akora no wayɛ dɛ, wasɛe ne life. Ka nneɛma nka bɛrima no bɛyɛ ama no, ɔfiri US bɛyɛ ama no aba abɛware no nyinaa no, wama ne n'abrabɔ nyinaa ayɛ basaa. Enti ɛsɛ sɛ wonya aboterɛ na wayɛ dɛ, wo ne akasa. Enti ɛhɔ no na ɔse, Daa mpakyɛw, seesei mose sɛn? Na me papa ka kyerɛɛ no sɛ, Seesei wabɔ me ho ka, enti ka no a wabɔ me no, wanyɛ dɛ, ɔntua 200 million. 200 million, ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɔka kyerɛɛ me father sɛ 200 million deɛ, ɛnyɛ mmara, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtua na atua ne kyena. Na me me koraa mete hɔ no, sɛ me nua, ɛɛ, me nua bɛrima na obi de bi dii no a, anka ɛbɛyɛ me dɛ. Ayɛ sɛ a yɛka saa sika no, na ɛnyɛ me, yɛde no fa baabi a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ adwuma. Yɛpɛ yɛfa no nkɔ FM baabiara, adɛn, ɔno koraa na ɛyɛ sɔfo a yɛabɔ, yɛabɔ ne dede. Ɛnde ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ adwuma. Wɔntua no ntua ne kyea, na adeɛ yɛpɛ sɛ yɛde no te kookoo. Kyerɛ sɛ na ɛsɛ me, me, ɔ, me, me fada ne me mada de masi hɔ sɛ, ɔ, yɛ me mɛsɔ no nhwɛ wɔ asɔre na mengu n'asɔre. Enti ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtua me ahwɛ, atwa ne kyea. Ɔno na ɛyɛ barima a ɛsɛ nka, ɛɛ, waba no, ne yɛka sɛ, Agya, Hwɛ abɔfra no na wahwɛ me nti mawo awie no na ɔno no de ne pɛ aka sɛ ɔbɛma me sika sei ɛna me se ɛno deɛ ɛnyɛ adwuma ɛno deɛ ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ nti ɔdidi m'atam koraa sɛ meyɛ fɔki meyɛ kuraseni ba Ati sika Sɔfo Lawson, producer ka kyerɛ sɛ wo so woatwe sekan akɔ awuraba yi fie hɔ akɔdi awu wɔ hɔ. Mommɔ commander amaneɛ ne yɛnte no. Sɛ yɛnnya mmaa wo kwan koraa sɛ kasa no, nkra a woafrɛ sim sɛ worekɔ awuraba yi fie hɔ atwe sekan akɔdi awu. Sɔfo, wobɔ adwaman no anaa woammɔ? Asɛnnua na mɛsoa, Yesu asɛnnua na mɛsoa. Deɛ ɔka a ɔboa ma ɛlɛ. Yesu kura de hwe ase. Wobɛyɛ gyina ayɛ nwini, wobɛyɛ hye nso ayɛ hye. Boturo bodwo, boturo bodwo no deɛ nyɛ. Boturo bodwo nyɛ. No, Yesu asɛnnua, Yesu asɛnnua ɛna wobɛsoa. Na asɛnnua yi nso wontumi, Yesu koraa de hwe ase na wo. Bible, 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 Bible college hɔ a. Oh, emohu. Mesi sɔfo, wo so yɛ bɛrima. Di wo mma nsɛm ne yɛnhwɛ. Na yɛn yɛakye nkurɔfoɔ bi agu. Di wo mma nsɛm. Deɛ woyɛ no deɛ yɛka no sɛn? Ɛntrɛ ha. Kukukuku pa. Sɔfo woabɔ adwaman ma w'ani nwu. Si wo tiri ase baabi a wowɔ biara. Wo yere sister bi nso sɔfo maame bi. Si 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 Asɔfo maame fo a mo mo kunu mo di nsɛmhunu a na mo didi wɔn mo akyi. Meba Ɛwɔ kurom ha. Hana afe na mebɛyɛ ho adwuma. Pacho ma. Woanya mfie sɛn? Pacho mewɔ 27. Ɛna woanya bɔga wɔ US. Mepacho ae. Ɔbɛyɛ ho ade. Na wonim saa? Wonim sɛ woanya bɔga? Mepacho ae. Bɔga nawɔtwe bia ɔde sɛn na ɛba? Mebisa wo. Bɔga de sɛn na ɛba nawɔtwe biara? Mepacho 200. Wonim adwuma a ɔyɛ no aburokyire? US hɔ wonim adwuma a ɔyɛ? Mepacho ae. 200 cedis ɔde brɛ wo nawɔtwe o. Bosome yɛ sɛn? Mepacho 8 million. Meka kyerɛ wo sɛ binom akatua koraa saa sika no ɛnuru. Ebinom a ɛyɛ adwumaden ɛfa car ɛteateam ɛnante kɔba wanante walansa wɔn sika koraa ɛnuru 800. Wonyɛ adwuma bia bɔga de aba nawɔtwe bia 200. Owia dɛn na bɔga yɛ ma wo? Mepakyɛw, ɛwɔ, kyerɛ sɛ, wapra no koraa mpo sɛ ama me papa kɔ afie akɔ bi nurse training sɛ wa, wakɔtua Ɔsan bi. de wo kɔ sukuu, Mepakyɛw, nursing ae. school. Mepakyɛw, Dɛn ae. biom na bɔga yɛ ma wo? Mepakyɛw, afei nso provisions nyinaa ɔtumi de brɛ me ne me, me mother. Afei nso ne mother so wɔ Accra, ɔno nso wɔn asi store kɛseɛ a, nka ɔba abɛfrɛ me sɛ menkɔtena ano. Dɛn biom na bɔga yɛ ma wo? Me, mebisa wo wei nyinaa na mewie a, mɛbɔ wo so. Dɛn biom na bɔga yɛ ma wo? Mepakyɛw, nneɛma a ɔyɛ ma me deɛ bebree. Na watu tɔnga. Mepakyɛw daabi. Na watu tɔnga. Mepakyɛw daabi phones ekuta me ne me mother phones nyinaa ɔna de brɛ me. Shame on you me ba wo so. Wo so wanya mfie sɛn? Mepakyɛw 27. Sɔfo no n'asɔre no yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛw Divine Divine Bright Miracle Ministry. Hwɛ Divine Bright kyɛ sɛ nsoroma da hɔ Divine Bright Miracle wokɔ a wonya Divine. Adwoa me ba wokɔ nya divine wonya bright miracle ministry. Ma mpakyɛw mekɔ hɔ naawɔtwe pɛ o. Naawɔtwe wokɔ pɛ dɛn. Me pakyɛw mekɔ mpaebɔ. Me se wokɔ asɔre wɛn. Me pakyɛw me ankasa de mekɔ asɔre wɔ Jesus is Lord ministry. Ɛhɔ no Yesu nte hɔ. Yesu wuu wɔ asɛnnua no so ɔnte Jesus is hwan hwan ministry hɔ no. Mebisa wo nwosow ti nkyerɛ me. Mpakyɛw ae. Me se W'asɔre no a wokɔ no, Yesu ɔnte hɔ? Wada? Mpakyɛ ɔte hɔ. Nti dɛn nti na wokɔ Sɔfo Lawson hɔ mpaebɔ? Mo asɔre hɔ, yɛmmɔ mpaeɛ? Mpakyɛ yɛbɔ mpaeɛ. Anaa mobɔ mpaeɛ nnuru soro? Mpakyɛ ɛduru soro paa. Ɛka fam? Mpakyɛ daabi. Ɛka sɔfo bɔtɔm? Mpakyɛ daabi. Nti wosan kɔ asɔre foforɔ sɛ wokɔbɔ mpaeɛ sɛn? Ɛ, Divine ɛne w'asɔre mpaeɛ no, nsosoeɛ bɛn na ɛwɔ mu? Break loose hɛrɛbababababa break loose. Nsonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ w'asɔre ne momma me sɔfo Lawson asɔre no nyina di mɛbɔ asitire wo nso woatwerɛ sɛ kan Divine Bright Miracle Church nsonsonoeɛ a ɛwɔ w'asɔre a na wokɔ ne Divine Bright Miracle nsonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ mu mebisa wo. Naawɔtwe revival no a wokɔɔeɛ no, dɛn na wokɔfaa wɔ hɔ? Ɛne adwaman. Hannah, yi m'ano ne yɛnkɔ. Memma womfa wo ho nni, saa nso na asɔfoɔ nso mfa no. Mese, w'asɔre a wokɔ no, sonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ ɛne Sɔfo Lawson asɔre no mu? Mampakyɛ, nsusuiɛ deɛ bebree. Saa, kyerɛ yɛn nsonsonoeɛ a ɛwɔ mu. Na ebia wotumi kyerɛ me a, mɛte aseɛ deɛ nti a monante bebree no. Monante bebree so na honhom bebree nso adi mo akyi. Da biara honhom redan mo ka. Mampakyɛw, ɛne sɛ yɛyɛ obi a yɛpɛ mpaebɔ paa. Me maame ɔpɛ mpaebɔ paa nti ɔno sɛ ɔna ɔpɛ asɔfo asɛm kakra nti sɛ ɔno ɔte sɛ ebia sɔfo ɛɛ sɔfo wei ɔbɔ ne hɔ yɛ good deɛ a ɔkɔnya asɔre bia na ɔde ne ti yɛ dɛ ɛkɔ wuram. Nti wei no me so m'asɔre a mekɔ no mekɔ no kama mekɔ mpaebɔ kama. Nti me sɔfo no koraa deɛ mede me m'awaresɛm too n'anim no, da biara ɔma me afotuo papa, ɛka kyerɛ me sɛ menya ɔtwɛn na barima no bɛba. Nti wei no koraa mekɔɔ mankɔ council da, mankɔ council da, nti program no a ɔyɛ no na me ne maame yɛ sɛ yɛrekɔ bi, nti me koraa mennim no da. Ok, da a wokɔeɛ no, hmm, asɔfo obi yɛ smart o, woaa na ɔfrɛɛ woɔ, ah, revival no a yɛyɛ no mahu sɛ Nyame nsa wɔ so, adom kɛseɛ bi da wo so. Hwɛ, mma barima biara, tie o, mma barima biara mfa ne ho nka wo, na woadom no, wagye. Nti sɔfo mmom, ɔnyɛ barima? Sɔfo adi kan ayi ho akyerɛ wo sɛ wahu sɛ nsoromma bi da wo so, Nyame nhyira wɔ hɔ. Mma barima biara, sɔfo Lawson ɔnyɛ barima? Mpakyɛ ɔyɛ barima. Nti adɛn nti na womaa ne ho kwan? Mepakyɛw, mahu deɛ ɛyɛɛ. Ɔna nim deɛ ɔyɛɛ a ɔne me daeɛ. Ɔrewe wo no woante? Mepakyɛw, Ɔwerɛ wo mante. pieto woanhunu? Ɛno koraa me. Ɔwerɛ w'ataade woanhunu? Mepakyɛw, daabi. Ah, na Because w'ani afira? mempɛ no. Nti Dabi, menim ɛnyɛ deɛ sɛ ɔyɛeɛ. wompɛ no. Woka kyerɛ me sɛ ɔda woanhu a, ɔfee w'ano deɛ, Romans 16 16, wohuu sɛ sɔfo fee w'ano wɔ kaa mu. Adɛn nti na sɔfo ne wo dae deɛ woanhunu? Mame pakyɛw, ɔfee m'ano, ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me akɔ apam. Mate aseɛ, wohui? Sɔfo fee w'ano hui, ɔne wo dae deɛ woanhu. Mepakyɛw, ɔne me dae deɛ mehu sɛ ɔne me ada, but me no na ɛnyɛ me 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 m'akoma mu sɛ me me de no bɛyɛ saa ade, na mempɛ no. Ɛna me nso manhu deɛ ɛyɛeɛ nti ɔne me dae. Wokɔɔ revival no, ɛdii sɛn ansa na sɔfo frɛ wo sɛ ɔfe w'ano wɔ kaa no mu? Ɛdii sɛn? Mepakyɛw, bɛyɛ na ɛkɔ 3 weeks, na ɛkɔ 3 weeks. Dɛn na akɔpɛ wɔ sɔfo kaa no mu? Yɛse asɔremma no bi yiyi asɔfoɔ hwe. Ebinom boapa kɔtwe asɔfoɔ hwe. Asɔfoɔ a sɛnua na mɛsoa anaa sɛnua wontumi nsoa. Wɔn a wɔntumi nyɛ nwunu, wɔntumi nyɛ hye no. Ebinom botae sɛ ɔkɔ a na ɔde ne ho ahyehyɛ ɔsɔfoɔ. Sɔfo nso yɛ nipa te sɛ yɛn ara. Ɔredwoodwoo ma yɛn ase na afei sɔfo kugura. Wohu sɛ woakɔ sɔfo kaa mu. Wafe w'ano. Saa berɛ sɔfo no ɔnim wo fie. Wo fie no a bɔga no ɔte aburokyire a wowɔ snow ɔtete no wabɛhae ama wo. Sɔfo no ɔnim hɔ? Mpakyɛw na ɔnim hɔ. Nti sɔfo afe w'ano. Ɛno koraa ka biribi kyerɛ wo sɛ hmm adeɛ a sɔfo yi yɛ yi deɛ Onyame a ɔbɛwe me. Yɛfrɛ no mɛwe wo. Mɛwe wo awe wo nka sɛ woatumi akyerɛ sɔfo. Sɔfo wodu Suame a eh wofa akyire ha a ama no directions ama no aba wo fie hɔ. Mpakyɛw na saa adwene no nhyɛ me tirim sɛ ɔba abɛyɛ saa ade no. Obi a wafe w'ano awie. Mpakyɛw ɔ ɔbaa hɔ ansa na ɔrefe m'ano. Ah wo nso ɔfe w'ano wɔ kaa mu. Mpakyɛw ɔde ɔ ɔ ɔma ɔma me ma direction no baa hɔ ɛna ɔbɛfe ɛ ɔbɛfe m'ano wɔ baabi a mete no ɛwɔ kaa mu. Na ohuu wo dan? Mepakyɛw ohui. Saa berɛ no ohuu dan? Mepakyɛw ae. Wo dan wonto pono mu? Mepakyɛw metum. Da a sɔfo baa wo hɔ a wo se ɔbɛbutu wo so mennim sɛ ɛyɛ akwankyerɛ o yee ɔsɔfo ɛnɛ ɛyɛ akwankyerɛ wɔfrɛɛ wo sɛ wɔba? Mepakyɛw ae. Adɛn nti na womaa no bae? Mepakyɛw. Wompɛ no wowɔ bɔga bɔga yɛ wo ho adeɛ October Hannah shame on you hwɛ ebinom pɛ ɔmo nyɛ o ebinom ne ɔmo kununom te nso kaprɛ koraa yɛma ɔmo bi bɔga ohuu ho da wahan da ama wo provisions ba ɔbɛyɛ wo ho adeɛ naawɔtwe 200 eh bosome 800 otua wo light bills nneɛma a obi ba bɛɛma Ɛyɛ ama wo. Dɛn nti na woma asɔfo no direction sɛ ɔmmra fie hɔ? Mampakyɛw na mekyerɛ sɛ beginning no deɛ na mennim deɛ ɛhyɛ ne ti. Oh wafe w'ano awie. Wafe w'ano awie. Mepakyɛw ɔbaa hɔ na ɔbɛfee m'ano no ɔbɛfee m'ano wie no the next day no me meda hɔ na ma wamfrɛ me nti meda hɔ na ɔbaa na ɔbɛbɔɔ pono mu. Ɔbɔɔ pono wammie? Mepakyɛw mebie mehuu sɛ ɔno Adɛn nti na wanka sɛ sɔfo walk out? Ɛnyɛ wo tenabea dan wei bɔ gani na han ama me sɔfo I say walk out na wabie ɔse da hɔ ɛno ara sɛ wada hɔ Hannah Hannah da hɔ nti wada hɔ. Mama kyerɛ na menim deɛ ɔpɛ akyerɛ ɛne deɛ ɔbɛyɛ na bɛrima ka kyerɛ wo sɛ da hɔ a dɛn nti na wo sɛ ɔda hɔ woda hɔ ɔbɛbutu so da hɔ ɔse sɔfo menna hɔ yɛabɔ mpaeɛ koraa ɛnyɛ sei na yɛbɔ mpaeɛ da hɔ ɔse mada hɔ dɛn nti na woda hɔ. Mampakyɛw no mpo koraa no me ne no argue ɛka kyerɛ no sɛ dampakyɛw mentumi nna hɔ nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔɔyɛ adeɛ ɔɔhwɛ adeɛ ɔhwɛ adeɛ kɛ. Opposite sex ɔbaa kɔ asɔre pastor yankyerɛ ase eh na ada hɔ na mada hɔ Na sɔfo abɛbutu me so. Mebɔ wo hwewa no koraa kyɛ. Ah, da hɔ deɛ ne sɛn? Wanante firi ne fie. Momma yɛnsua deɛ, sɛ sɔfo ne wo bɛbɔ mpaeɛ nyɛ wo dɛm. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛtwetwe ahweaseɛ ba. Nneɛma bi wɔ hɔ a nnipa nka ho a wobɛhu sɛ na woayɛ mmerɛ. Sɔfo aba wo wo dɛm wo dɛm ɔbɛbɔ mpaeɛ nti wo daa hɔ na ɛyɛɛ dɛn. Mpakyɛw obutuu me so mprenu na ɔsɔree. Obutu ɔyɛɛ no sɛn twa mfoni no. Mpakyɛw ɔs ɔda ɔda me so na ɔsɔre na wasan ada so na wasan asɔre ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔɔkɔ Na fie. sɛ ɛna ɛno deɛ wamfe w'ano. Mepakyɛw daabi. Kaa mu koraa wawerɛ w'ano na obebutu wo so na obegyaa wo. Ogyaa wo. Mepakyɛw ae. Nti obutuu wo so wiei dɛn na esii? Mepakyɛw ɔsɔree sɛ ɔkɔ fie. Ɛno ano no, Mepakyɛw ae. wobusaa no sɛ deɛ wayɛ yi ɛkyerɛ sɛn? Mepakyɛw me meka kyerɛɛ no sɛ deɛ ɔyɛ no adɛn nti na ɔyɛ saa? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnde ɔde ɔyɛ adeɛ kɛkɛ. Adeɛ bɛn? Wo busaa no sɛ, Sɔfo, adeɛ a woayɛ yi, mente aseɛ. Ɛɛ, Ɛdeɛ adeɛ? me ba, ma mpakyɛw, meka kyerɛɛ no sɛ, Da mpakyɛw, deɛ woreyɛ aseɛ ne sɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛno deɛ ɔntumi nka nkyerɛ me. Ɔno na ɔnim deɛ wayɛ, nti ɔntumi nka nkyerɛ me. Hannah, sɔfo bɛbutuu so wɔ ɔdan mu hɔ no, na abɔ sɛn? Mepakyɛw, na mfa sɛ bɛyɛ 6:30. Anwummerɛ? Mepakyɛw, ae. Ne nna dodoɔ sɛn akyi ansa na ɔne wo bɛda? Mepakyɛw, ɔ, ɔ, mepakyɛw, ɔyɛɛ saa kɔɔɛ no, 3 days na ɔbae. Ɛno nso ɔfrɛ wo anaa wamfrɛ wo? Mepakyɛw, ɔba no deɛ ɔfrɛe. Ɔfrɛ wo anaa Mepakyɛw, sɛ wamfrɛ wo? ɔyɛɛ saa no, Hannah afei na mese. m'adwene nyinaa akɔdi n'akyi nti no, Wopakyɛw sɛ ɔfrɛe. kɔkɔ akyi mu. Mebusa wo, w'akyi mu? Mepakyɛw, ae, because mempɛ no, menim de, ade korɔ nti a m'adwene kɔdii n'akyi. Hmm, Hannah, bɛn na wa convince me sɛ na wopɛ no? Nipa yi watu ano, daadaa, daadaa, na ɔdaadaa wo, daadaa, na ɔdaadaa wo. Mampakyɛw, ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me akɔ apam, nti saa apam no mu no, na mennim ade korɔ a Te ɔkɔyɛeɛ. sɛnea wo gyidie si teɛ yi, yɛse ma wo gyidie ntim Kristo so, ɔbotan, wode wo gyidie tim ɔbotan no so a, ɛnhinhim. Ɛntu, kyerɛ sɛ ehumbɔ koraa etim hɔ. Wo gyidie kyerɛ wo sɛ sɔfo ne wo apam. Sɔfo I refuse in Jesus name. Sɔfo wo ne me nni twaka. Deɛ woayɛ me no sɛ woafrɛ m'ano koraa sɔfo apam biara mede Yesu mogya twam. Woantumi sɛ woayɛ ɛna sɛ ɛna wobɛbutu me so na Hannah na wopɛ sɔfo no anaa? Mepakyɛw daabi. Wogye di? Mepakyɛw ae. Ti da edi kan a sɔfo ne wo dae, dɛn na esii wɔ dɛm hɔ? Ɛyɛ sɔfo dɛm anaa hotel? Mpakyɛw ɛyɛ me ara me dɛm. Dɛn na esii? Mpakyɛw ɔbaeɛ no, ɛfiri saa that time no na afei deɛ ɔfrɛ me a deɛ ɔbɛka biara na m'adwene di akyire. Nti ɔbaeɛ no ɛna ɔne me bɛda, mahu deɛ ɛyɛ na ɔne Ɔkaa me ada. dɛn na ɔne wo dae? Mepakyɛw ɔka kyerɛɛ me sɛ n'ani gye me ho, nti ɔhyɛɛ aseɛ sɛ. Ɛna wo nso wokaa sɛn? Me deɛ ɛbaa saa nti me deɛ ɔbɛka biaa me se yoo. Nti sɔfo kaa ah Hannah m'ani gye wo ho wo se yoo ɛna ɔkaa dɛn biom. Nti ɔyɛɛ saa na ɔyɛ na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne me bɛda nti me mahu deɛ ɛyɛ no ɔne mada. Na oyiyi w'ataade. Me ba kyew Na ɔda na ahwɛ no. Ɛno mpakyɛ no. Hannah na ahwɛ no. Ba kyew ae. Ɔdɔ yɛ wu sɔfo ɔdɔ yɛ wu nti ne nyinaa na akɔ wokɔ asɔre no divine miracle ministry eh Bryce dea kakraka nko ara na asɔfoɔ binom motumi to mese ɔne wo dae nyina na akɔ asɔre no. Mpakyɛ ana mekɔ. Nti wokɔ na wohu sɛ sɔfo maame Beatrice te hɔ a dɛn nka biribi koraa nkyerɛ wo. Me ba that time no deɛ me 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 nim. Wonhu hwee. Ah nti me deɛ ɛhɔ no. Ah wonhu hwee deɛ ne sɛn sɔfo rew no deɛ wotee na manhu hwee deɛ mɛdan mafa ɛna wonyi ne sɛ no afei wabu dɔ ama no wabu dɔ ama no. Mpakyɛw daabi. Ɛkɔ sɛ adwuma no kɔ sɛn na yɛ Cambodia anaa Tunisia mehwɛ asɔfoɔ stars. Cambo? Cambo? Na yɛ Cambo anaa Tuni. Mpakyɛw ɛyɛ Cambodia. Ɛyɛ Cambodia. Mpakyɛw ɛno Na kora. ka kyerɛ wɔn sɛ Mose apɛn so na na Cambodia wɔ hɔ atwam. Mpakyɛw mante hwee mete hwee koraa nka ɛka ɛha me. Ɔne wo da no wante hwee. Mente hwee. Adɛn na wonte hwee? Ɛnkɔ yie. Dɛn na ɛnkɔ yie? Like ade na ɔyɛ no me nfili hwee me nte biribi Onim asɛ adwuma no ani so. ɛne nkɔ yie koraa. Apostle. Hannah. Ma. Wo se sɔfo adwuma no nkɔ yie? Me ba kyɛw daabi. Onim adwuma no ani so? Daabi koraa. Ana wo pɛ no sɛn? Like Kikiri me kikiri. me ɔ me nte deɛ ɔyɛ no ase me me nya atenka biara wɔ mu. Me se na nka wo pɛ no sɛn? Me ba kyɛw se. Na wo pɛ no sɛn a wo se ɛnkɔ yie? Oh daabi. Sɔfo maame Beatrice deɛ ɛkɔ yie ma no o. Ɛndeɛ no. Mese dɛn nti na ɛnkɔ yie ma wo? Menim ade korɔ ma. Woante dɛ? Mebakyɛw daabi. Mambisaa. No taste. Mambisaa. Tasteless. Okay, Yɛbɛma no mewɔ Zipman. Zipman. Panyan! Panyan! Wobɛte dɛ. Panyan! Sɔfo Lawson Nti bɛgye edi edi Zipman. edi sɛn? Sɛ ɔsɛ nkɔ yie. Ɛnna petere petere yɔɔ. Bakyɛw. Ɛwura yɔɔ na wato ɔhwe agu. Bakyɛw. Na nim sɛ nkɔ yie na ɔsan bɛ wie. Fa kyɛ me. Bregɔ bregɔ Wonim sɛ nkɔ yie ɛna sɔfo san bɛ wie deɛ ɛtɔ so mmienu. Na ɔsɔfo bregɔ bregɔ. Bakyɛw deɛ ɔbɛyɛ no wanya ayɛ wie nti me deɛ ɔbɛyɛ bia no m'adwene ɛkɔ so deɛ ɔbɛka bia sɛ ebia da ha me se yoo mate ne mada ebia sɔre kɔ a ne masɔre saa nti me deɛ na ɔyɛ biaa no na me mennim ade korɔ. Sɔfo no da wie a ɔpepa Ɔde biribi ba de kɔ ɔfa wo ho biribi. Mepakyɛw wampepa m'ase da. Mm, nti owie a ɛno ara sɛ ɔkɔ. Yɛ a na berɛ bɛn na ɔne wo bɛda? Mepakyɛw anwummerɛ. Bɛɛ time bɛn? Ebi wɔ hɔ a ɔba 8:30, ebi wɔ so a 7. Nti ɔba hɔ 8:30 ɔkɔ fie time bɛn? Mepakyɛw obi wɔ hɔ ɔtumi firi hɔ bɛyɛ 9. 9. Nti yɛ a wobisa no sɛ ɔkra Sɔfo Maame ne Mission House sɛ ɔkɔɛ? Ɛna. ɔtumi twa ntorɔ bebree. Ɔtwa ntorɔ sɛ sɛn? Mepakyɛw, ebi wɔ hɔ koraa a na yɛfrɛ no wɔ m'anim koraa ɔtumi ka kyerɛ ne yere sɛ ɔwɔ meeting bi ase ɔbɛba. Na ɔka sɛ hello di. Board meeting. Asɔfoɔ nso bɔ hyɛ aseɛ kɔ board meeting. Asɔfoɔ binom ee asɔfoɔ binom yoo mate. Wosɛ ɔtwa ntorɔ yɛse yɛ yɛnka asɔfoɔ binom mate. Wodeɛ yɛafa nsaa na mmom dodoɔ no ara momfa nkyɛ yɛn. Hannah, Ma. Wo se ɔfrɛɛ sɔfo maame frɛɛ no, ɔse ɔkɔɛ he? Ɔse ɔwɔ meeting bi ase. Owie wo busaa no sɛn? Me busaa no sɛ aden nti na ɔtwa ntorɔ, ɔse ɛno deɛ ɔma ne hu. Ɔma ne hu sɛ ɔne obi, nti na kyerɛ sɛ ɛhɔ no deɛ ɔka a wote, Mpakyɛw na ae. baabi a wo se ɔne wo da wohu no deɛ mente aseɛ o, ɔka deɛ a wote, woate sɛ sɔfo aka wei, nti nka aden koraa na da edi kan a sɔfo ɛne wo da woantumi anka ho koraa ankyerɛ wo maame? Ma mpakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ minim na mibue m'ano ka a, deɛ ɛbɛto me no, ɛnyɛ papa. Kyerɛ sɛ wonyim bosome sɛn? Mpakyɛw, mewɔ nkron, nine, nine. Nine months. Sɔfo se yi gu. Mpakyɛw, ae. Wo nso wo se wonnyi? Mese menyi. Wode bɛgu chapel no anaa? Wode bɛgu chapel no? Mebakyɛw, daabi. Sese corona nti ɔmo ho kyerɛ ɔmo wo. Eh, ese corona eba nka sɔfo bɛ gyinam Kiki revival revival revival. Revival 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 Yɛde naawɔtwe asi hɔ a yɛyɛ nkanea so wɔ Girls Jennifer ahodeɛ. momfa momfa mo mic no. Girls mo one adwa momfa mo mic no. Mebɛto nnwom ama sɔfo sɔfo Lawson ansa na makɔ ahoma no so. Naiman sɔfo wosɛ onyini mu ti kapra mae. Mepakyɛw, daabi. Wontotɔ wo ho hwee. Mepakyɛw, nneɛma no deɛ matotɔ. Ɛnam saa, mede dan no maa hann. Nti na me ho kyere me nti maame de dan no maa hann ama mede sika no a ɔwɔ no nyinaa totɔ me ho nneɛma nyinaa. Oh, Gifty sɛ meboa me te paa. Gifty mante. Hwɛ, kwan bɛn so na wofaa so eh, wote obi ba akoma wo? Bɔgan koraa na ne ho yɛ mmɔbɔ. Kwan bɛn so na wofaa so kaa nsɛm no kyerɛɛ no? Na sɛn na osi gyee no fae? Mepakyɛw, ɛbaa saa no, ɛyɛ me ya yie paa. M'ani baa me ho so a mehuu sɛ manyem no, ɛyɛ me ya yie nti me sista baako wɔ Accra ɛna mebɔɔ no amaneɛ. Nti mebɔɔ no amaneɛ, ɔno na ɔfrɛɛ nipa no na ɔbɔɔ no ama, ɔfrɛ me nipa no na ɔbɔɔ no amaneɛ. Nti me nipa no frɛɛ me na ɔbisaa me sɛ nti Please ɛyɛ try ampa? again later. Nti na mennya asɛm biara nka, so na meka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛna ɔse oh, na adɛn na woyɛɛ sa? Na mese me paa me deɛ, ka mennyɛ saa ade no, na mennim ade korɔ a sɔfo no ɔde yɛɛ me a ɛmaa no kɔbaa saa. Nti ɛyɛ ne ya yie paa ama ɔmaame teɛ so, ɔmaame nso ɛyɛ ne ya yie paa. Nti ɛhɔ na ɔka, nti hɔ no mede akyɛ pa maa no sɛ mesrɛ no deɛ akɔsi biara no ɔmfa mbɔ ne nkyɛ me, ɛma ɔde kyɛɛ me. Nti ɔde akyɛ wo, ɔsan ma ne wo? Mepaakyɛw, daabi. Dɛn nti na ɔma ne wo? Mpakyɛw ɔse nipa no a ɔyɛ saa no ɔwɔ sɛ ɔyɛ responsible. Right sɔfo Apostle Lawson Damte mefrɛ wo ahoma no nti fa wae. Ae. Boa sɔfo bɛfa ah ayɛ sɛn. Sɔfo wo pagya nsa kyerɛ soro hɔ na me a kɔ so wae twee twe kɔ so wae na me na wo pagya nsa kyerɛ me hello. Press star 1 to copy this caller tune at 26 pesos for 60 days and subscribe at 65 pesos for 30 days. Let's fight coronavirus together. Wash your hands often with soap under running water for at least 20 seconds. Cover your nose and mouth when sneezing or coughing. Wash your hands after handling money or use e-payment options like MTN Momo. If you experience any... The number you called has not answered. Please call back later. Montie adeɛ kakraa bi. Sɔfo, w'ahoma na yɛafrɛ no o, Apostle Lawson Damte. Eh, w'ahoma na yɛfrɛeɛ no. Nti me, mo nsa frɛ, ebia network no. Sɔfo phone no da silent, nti ɔnte. Mo, mo deɛ mo nsa mfrɛ, mo nsa mma no opportunity bi na yɛhwɛ adeɛ. Eh, yɛse sɔfo so ɔbɔ dua o. Ɔbɔ dua, sɔfo ma me sɛ ha. Press star 1 to copy Memmɔ this dua, caller why? tune at 26 pesos for 60 days and subscribe at 65 pesos for 30 days. Let's fight coronavirus together. Wash your hands often with soap under running water for at least 20 seconds. Cover your nose and mouth when sneezing or coughing. Wash your hands after handling money or use e- The number you're calling is busy. Please try again later. Oh. The number you're calling is busy. Please Apostle. try again later. Apostle! Okay, meba ma me mmɔ nnwom wei ma wo. Sɛ meyɛ nnɛ de bɛsoro, mayɛ adwuma like 67 years. Me me ba panin ɔnya 17 years ansa na wawu. Ɛnyɛ ɛnnɛ na sɛbe obi bɛfa ɔbaa anaa ɛnnɛ na obi ne obi bɛsɔ. Daabi, akwadaa no anyem. Akwadaa anyem, akwadaa no anim yɛ. Wa waka akyerɛ me, maba fie, mate. Seesei akwadaa no, ɔnwoeɛ. Na meka no, sɛ nyansa wɔ mu a, sɛ nyansasɛm nso wɔ mu a, ma menhu. Sɛ ebua na meka no, nyansa wɔ mu anaa nyansasɛm nni mu. Akwadaa no anim, anim ɔnyem no. Papa, hwɛ abɔfra no ma yɛn. Akwadaa no wo a, sɛ. Wonware no na wobɛgya no kwan wɔ wo hɔ. Menware ɔno nso nka me yere ho. Ɛnyɛ possible. Nti no abɔfra no nyem no, yɛnka n'akyi sikasɛm. Yɛnka abɔfra no n'akyi sikasɛm. Akwadaa no bɛba ka sɛ ɔkaa sɛ me memma no sika da. Ɔbɛto hɔ no memmisa no. Memma no sika da. Mentua no sika da. Me ne no saeɛ mentɔ aduane maa no da. Nti sɛ woka kyerɛ me sɛ akwadaa no 150 million, wanya akwadaa 100 million. Sɛbi, hefa na asɛm wei, panin bɛn na ɛkɔ n'anim a Asɛm wɔ, ɔbɛka sɛ, Na mopɛ sɛ moyɛ no, yɛate na mopɛ sɛ moyɛ aberanteɛ no. Sɛbi, ebua na ɛnyɛ mo so mo tension sɛ mobɛyɛ saa, but no ɔgyina abɔnten no, menim no, me me haw no, menim no, menim saa nipa no, enti sɛ ɔne me dele a, yɛbɛtumi adele asɛm no about court, but yɛdele wɔ court a, I want to ask you sɛ, hwan na ɛbɛgyina hɔ akasa? Ɛno na ɛsɛ sɛ adeɛ a ɛyɛ yɛn nyinaa sɛ yɛdwen ho. Sɛbi, wei ngu m'asɔre, wontumi mfa me nto the whole net, anaa wontumi nka sɛ wode me kɔ FMC anaa TV station bɛgu me m'asɔre. Ah ɛno koraa deɛ bi koraa nsii da mehunu wɔ Kumasi abɔnten wei so sɛ yɛse sɔfo ne obi akɔ wo nkyɛn na bɛ TV so nti n'asɔre agu na asɛm wote bi wɔ Kumasi wosi wote bi wɔ Ghana anaa wote he ah na kyerɛ sɛ mo mpa kyerɛ sɛ girl no na mɛsɔ me hwɛ na mo nya so mɛgu aso no na kyerɛ sɛ the motive no no deɛ mepakyɛw me na mede ka asɛm menka sɛ saa na m'adwene te ɛte sɛ tumi ne no sɛ abra sɛ mepɛ na mepɛ no no ɔbra ka kyerɛ me sɛ daabi ɔka sɛ daabi deɛ anka mentumi mentumi nkɔ no ho na nipa no pere so Nipa no ɔnyɛ 16 years anaa ɔnyɛ 15 years akwadaa. Enti sɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ akwadaa no wogye me me 150 anaasɛ 100 million a, asa asɛm wei bɛnwura baabiara na yɛn nyinaa yɛngyina adaka mu a na obiara mfa lawyer na obiara nkasa. Nobody. Ɛntɔ so sɛ barima a ɔne abofra no tenaeɛ no ahwɛ abofra no. Enti ɔne abofra na ɛwɔ hɔ na me mabɛfa no. Me menim barima enti me mempata barima no. Ɛde, sɛbi, yɛn na yɛn nso yɛmpɛ sɛ mpanimfoɔ bɛba mu o. Yɛn na yɛmpɛ sɛ ebua mpanimfoɔ bɛba asɛm wei mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ asɛm na ɛnkɔfa asɛm bebree ba. Sɛ wonkɔ obi afuom a wonnim, ɛnyɛ wo nkoa na wobɛka sɛ wowɔ afuo. Obi wɔ afuo, but wo deɛ no a wowɔ no, ma w'ani nsɔ wo wo deɛ no na hu sɛ ebia mekɔ obi deɛ mu a, obi deɛ nso so sen me. Nkɔ radio station mɛba, nkɔ TV station I will come. Baabi biara na mobɛfrɛ me me sɔfo Rossi a, me, mɛkɔ da. Never, mennyane da, mfiri m'asɔre so da. Ɛnyɛ adeɛ bi bɛsi because memmɔɔ korɔn no, menkɔwia adeɛ. Ɔto hɔ no, mese no pɛ, mese no pɛ no sɛ ɔpene, mefɔɔsoo no. Mema no sika da. Enti baabi adeɛ no aba no, yɛntena ase na yɛhu sɛ, dabi, baabi adeɛ no rekeka kɔ no, ɛyɛ so bad. Two, maame a ɔte wei, sɛbi, ne ba no, my, ne ba bɛrima no, Agya Kwame, me ne no nanteɛ, manyɛ no bɔne da. Mehu ɔmaame, ɔmaame, manyɛ no bɔne da. Sɛbi, maame wei adeyɛ mpo, anka yɛmfa yɛn ani nto asɛm wei koraa sɛ, dabi, aberanteɛ bi a ɔbɛyi kyerɛɛ yɛn mpo no, sɛ adeɛ wei aba a, momma mehu kwan na me ne, yɛn ne no, yɛhu kwan a yɛbɛfa so yɛne aberanteɛ no bɛkasa. Maame. Yɛn na yɛnim aberanteɛ no. Yɛn na yɛnim kwan a yɛbɛfa so yɛne no bɛkasa. Ɔmo nyɛ mo yi. Wode asɛm a meka yi, sɛ meboa sɛm yɛn nyinaa yɛwɔ nuammaa no o, yɛn nyinaa yɛwɔ nuammaa. Yɛn nyinaa yɛ panin ɛna ɛwɔ aburokyire no. Yɛn nyinaa yɛwɔ nuammaa no bi. Yɛn nuammaa no obiara fefaa mu ɛna ebi koraa wo tɛɛfoɔ. Agya Kwame onim. Na woa na wokɔka kyerɛ no sɛ kɔ bra bɛtua sika bi sei. Never! Yɛn de nipa ne nipa yɛ ɛho hia yɛn nti yɛwɔ nipa paa. Nipa ho hia yɛn sen sika. Sika deɛ dɛn? Sika sika deɛ nkɔ baabiara but yɛn de ne nipa no sɛ nipa no ɔyɛ hɔhoɔ anaasɛ ɔnyɛ hɔhoɔ ɛhɔ na me ɛnyɛ me ya na kyerɛ sɛ to me sɛ sɛbi me ne mo nam no me bɔ mo nwe me ho adwen pa ɛbɔ yɛte no ɛbɔ ne me ne mo nam nyinaa no sɛbi mɛyi sika ma maame yi da kyɛ maame yi sika da mama maame yi sika da mɛtu me ka bɛyɛ sɛ five mo mɛfa wɔn mo fa me kɔ hospital ɔba sɛ mɛfa no kɔ ah dabi me ne mo keka adeɛ no kɔ no m'ani nye ho. Ɛnne a wotie yɛ Sɔfo Apostle Lawson Damte. Ɔkɔ fie, ɔkɔ fie, ɔsɛ a adɛn sɔfo nko na anyem. Nipa bi anyem. Hmm. Sɔfo a, ah, kɛ sɔfo abɔ adwaman sɛ koraa w'ani ngu. Ah, nyɛ nipa na ɔbɛwoɔ. Na sɔfo abɔ adwaman yɛbɛgu mu asɔre. Sɔfo, wobɔ adwaman ngu w'asɔre. Ok, momma yɛmfa wei nka ho, ne nsɛm a wakeka no bi, momma yɛmfa wei nka ho. Reverend, tie me. Aha, mame, tie me. Mebɔ, mebɔ. Wode, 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 wode. Wate, ɔse wa ɔtie, ɔse biribi a n'asɛm ɔka na watie. Yɛ da ma no, wonya abotrɛ. Wode, wo, wotie. Ɛda me nya ntoboaseɛ, me se nto, me se. Ka nya abotrɛ, nya abotrɛ. Ɛyɛ simple. Me se mɛda ma wo nkonkron. Antoa ni ama, asɛm a meka tie me yie. Antoa ni ama te ase no ɔwɔ ha. Ɔyɛ, Padu sɛ me mu. Obi asɔ me mu. Mese monhwɛ me mu. Monhwɛ me mu. Mese ka kyerɛ wɔn sɛ, Antoa nneɛma, ao, antoa nneɛma okum nipa. Mese, ɔma me nsuo. Mese mepɛ Onyankopɔn. Hwɛ, me mpanyinfoɔ a maka, agya tie me, tie me yie paa na wɔrekɔ saa asɛm no. Mese, megyina Honhom Kronkron a me ne no bɔ, me ne no yɛ adwuma, oh, pɛ, Hwɛ! Mese. Obi a me na me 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 du me du mo de sɛ me me du asɛm akɔ gua na ebesi wɔ anasa asɛm papa aba. Me du asɛm hɔ a na obi a ɔde n'ano ato asɛm aka mu no hu asɛm no korɛ. Me se Nyankopɔn bɔɔ so bɔ asase ɛne me tiri mu asɛm. Onyankopɔn sɛ me me mayɛ bɔne na sɛ me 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 ne obi ankasa ɛnyɛ obi akunu mi. Mato de mato ɛde a. Me se me wo kronkrono ɛne mabɔ asase adeɛ kyɛ me ɛne nsuo a mobɛsɛ bia no wɔ wiase meda ama mo. Ɔsɔfo, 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 ɔsɔfo. Moyɛ kwasea pɛ. Moka kyerɛ mo sɛ obi amfrɛ me nobody. Sɛ me me menim nyansa sen mo. Moakyi me. Moyɛ nkurasefoɔ. Oh yɛda mo. Mosɔ ma mede sika bɛwɔ nsɔ me mu. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Obi a sɛ ɔbɛsɛ mede sika bɛwɔ mɛnsɔ me mu. Obi amma me ho. Monya me. Mese abusua no baako bɛwu nnɛ. I swear God. Medɔ Nyankopɔn. Mese mekɔ metu kaa kɔ fie hɔ. Na ɛbɛsi nnɛ no. Mese metu baako sika mɛku no nnɛ. To God. Me mekɔ fie hɔ me wode mɛkɔto me bia wɔ fie hɔ bia asɛm bɛsi wode mɛba. Yeah, Reverend. Tie me. Aha, mame, Wate tie me. mebɔ, mebɔ. Mafrɛ Wode, lɔya ampa. wode, Wode wode, lɔya ampa wode, sɛ maame wode, kasa. wode, Wode lɔya ampa wode. sɛ wate, ɔse wa ɔretie, ɔse biribi a n'asɛm a ɔka nyɛ watie. Yɛda Ka ama wonya, no. ka wonya Yɛate abotrɛ. adwuma no ɛno ano no. Wode, wo, wotie. Agya me nya ntoboaseɛ me se nto me se. Ka nya abotrɛ, Manya nya ka abotrɛ. awie ɛyɛ simple. Me Wotie, se mɛda wotie. ma wo kronkron. Antoa ni ama asɛm a meka tie no yie. Antoa Wotie. ni ama te ase no ɔwɔ ha. Ɔyɛ Daddy gya me mu. Obi asɔ me mu. Mese mom gya me mu. Mo gya me mu. Mese ka kyerɛ wɔn sɛ antoa nneɛma. Aw antoa nneɛma okum nipa. Mese ɔfa me nsuo. Mese medɔ Nyankopɔn. Hwɛ metwa nsuo a masa. Agya tie me tie me yie paa na mo rekɔdo asɛm no. Mese megyina Honhom Kronkron a me ne no bɔ me ne no yɛ adwuma. Oh hallelujah. Hwɛ. Mese. Medu asɛm hɔ a na ebesi wɔ anasa asɛm papa aba. Medu asɛm hɔ a na obi a ɔde n'ano ato asɛm aka mu no hu asɛm no korɛ. Mese, Nyankopɔn bɔɔ so bɔ asase ɛne me tirim asɛm. Onyankopɔn sɛ me mayɛ bɔne na sɛ me me ne obi ankasa ɛnyɛ obi akunu mi. Mato de mato ɛde a. Mese me wo kronkrono ɛne mabɔ asase adeɛ kyɛ me ɛne nsuo a mobɛsɛ da no wɔ wiase meda ama mo. Ɔsɔfo, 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 ɔsɔfo. Moyɛ kwasea pɛ. Moka kyerɛ mo sɛ obi amfrɛ me nobody. Sɛ me me menim nyansa sen mo. Moakyi me. Moyɛ nkurasefoɔ. Oh yɛda mo. Mosɔ ma mede sika bɛwɔ nsɔ me mu. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Obi a sɛ ɔbɛsɛ mede sika bɛwɔ mɛnsɔ me mu. Obi amma me ho. Monya me. Mese abusua no baako bɛwu nnɛ. I swear God. Medɔ Nyankopɔn. Mese mekɔ metu kaa kɔ fie hɔ. Na ɛbɛsi nnɛ no. Me metwa baako sika mɛku no nnɛ. Oyerepa FM 100.7. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Obi a sɛ ɔbɛsɛ mede sika bɛwɔ mɛnsɔ me mu. Obi amma me ho. Monya me. Mese abusua no baako bɛwu nnɛ. I swear God. Medɔ Nyankopɔn. Mese mekɔ metu kaa kɔ fie hɔ. Na ɛbɛsi nnɛ no. Oyerepa FM Metwa baako sika mɛku no nnɛ. 100.7. Wosɔ ma mede sika bɛwɔ nsɔ me mu. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Ɔsɔfo, ɔsɔfo, Medɔ Nyankopɔn. ɔsɔfo, ɔsɔfo, ɔsɔfo. Moyɛ kwasea pɛ. Moka kyerɛ mo sɛ obi amfrɛ me nobody. Sɛ me me menim nyansa sen mo. Moakyi me. Moyɛ nkurasefoɔ. Oh yɛda mo. Wosɔ ma mede sika bɛwɔ nsɔ me mu. Menya bere sɛ obi a mesɔ obi a wonsɔ me mu kɔ. Obi a sɛ ɔbɛsɛ mede sika bɛwɔ mɛnsɔ me mu. Obi amma me ho. Monya me. Oyerepa Mese abusua no FM baako bɛwu nnɛ. I swear God. Medɔ Nyankopɔn. 100.7. Mese mekɔ metu kaa kɔ fie hɔ. Na ɛbɛsi nnɛ no. Mese mekɔ sika mɛku no nnɛ. I swear God. Me mekɔ fie hɔ me wode mɛkɔto me bia wɔ fie hɔ bia asɛm bɛsi wode mɛba. Ante gya sɔfo ante gya o. Ɔba ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ah, na sɔfo dɛn na ɛyɛ ne. Dɛn na ɛyɛ no. Sɛ asɛm asɛm deɛ. Awɔ no sa. Ɛbɛ no awɔ no. Ɛyɛ dɛ fura mu deɛ ɔba pa. Confusion ayɛ basa. Ɛbɛ titiri confusion ayɛ basa. Tete muso muso mu. Ɛnde ma me wɔ sekan, me wɔ sekan. Mo ka kyerɛ mo sɛ obi amfrɛ me nobody sɛ me me menim nyansa sen mo mati me moyɛ Frɛ no, frɛ no, frɛ no, frɛ no. Ei, ɛmoa bi nwe no. Mese abusua no baako bɛwu nnɛ. Baako bɛwu nnɛ. Sɔfo, sɔfo, ɛyɛ wo sɛ. wobɛtumi aka saa asɛm wei na woafa wo ho adi. Yɛn yɛnte asɛm ase o. Yɛakye obi koraa wɔ studio ha. Na nea woyɛ yi deɛ, Awurade Nyankopɔn, sɔfo brɛ wo. Ɔba pa meda ase. Yɛ yɛde wo wo audio no bɛma police. Meda ase. Ɔba pa meda ase. Simple. Aye. Sɛ odwane. Me ba yi, me ba yi, wayɛ mfomsoɔ. Ɔhu sɛ Nyankopɔn deɛ nka wabue kwan ama akwadaa yi paa, nanso wahunu ne ho so hwɛ. De, akwadaa yi asɛm paa na ɛyɛ me ya. Akwadaa yi asɛm ɛyɛ adeɛ ɛyɛ me ya paa. Eyi sɛ obi a nka Nyame ayɛ wadom, obi a ɔte ama no ne, ebi a ɛyɛ kɛsɛ koraa no, sɛ nka bi a ne din bɛdi dwa koraa nka n'abusuafoɔ koraa ne no bɛko wɔ hɔ. Ebi a yɛka nea ɔyɛ ma koraa n'abusua koraa ɔnyɛ dɛn, ɔnyɛ bi ma wɔn. Wabɛhu ɔdɔ wuo nti sɛbi ɔne wo nyɛ biribiara da. Ɛnso wabɛha adan ama wo, atɔ nneɛma de asiesie mu de ama wo. So ahu? Na sɛ sɛbe sɛ nka w'adwene wɔ fam sɛ deɛ nea nea edi kan yɛ asɔfoɔ afew ano wɔ ne kaa mu. Nea ɛtɔ so mmienu, wɔn atumi anante aba wo dan mu ka kyerɛ wo sɛ da hɔ na woda hɔ. Na sɛ ɔbaa da hɔ nom a, na ɔne bɛrima wɔ dɛm na ɔbaa da hɔ nom a, deɛ na ɛkɔ so. So ahu? Ɔbaa pa ɛnokwasɛm ni. Mfomsoɔ deɛ aba paa. Na onim twerɛ kronkron Genesis kɔsi Revelation. Ɛhɔ deɛ nso na mebɛka no. Ɔbaa pa ɛhɔ nso asɛm na meba bɛka no. Akwankyerɛ ahodoɔ a mobutubutu nkurɔfoɔ so. Ɛyɛ mfomsoɔ. Ɛno nyɛ akwankyerɛ. Ɛnyɛ akwankyerɛ sɛ da hɔnom na memitu so mprɛ sɛ. Ɔsɛ ababaawa yi se ɔbutuu no so mprenu wieeɛ no ɔka kyerɛɛ no sɛ wɔne no wɔ apam wɔ sɛ dɛn na ɔsɔre kɔeɛ. Sɛ ɔfee n'ano. Ɔfee n'ano na ɔka kyerɛɛ sɛ ɔne no wɔ apam. Enti sɛ wafe w'ano na waka sɛ ɔse ɔne wo wɔ apam a, adɛn nti na woaba na ɔse da eya na woda eya na sɔfo nso wokɔbutu no Na so? wasa kyerɛ no wo fie kwan. Na wasa kyerɛ no wo fie kwan baabi a woteɛ. Meanwhile wonim sɛ baabi a woteɛ no nso no sɛbe ne ne yɔnko bɛrima bɛrima te sɛ ɔno ara na ahan hɔnom ama wo na wo a Sɛ woakɔtena hɔ. sɔfo ayi kan sɔfo no kan ɔse mesee no pɛ sɛ ɔpenee wɔnsua na nea mebisa mo sɔfo wowɔ yere a dɛn nti na wokɔse Ɔbaa foforɔ pɛ. Asɔreba pɛ. So wahu? Enti ɔbaa pa no kwasɛm ni. Anaasɛ mutumi si pɛ bɛn mprɛnsa? Oh, dabi, ɔyɛ ɔbaa. Mebisa sɛ apɔsɔ, woyɛ apɔsɔ. Dabi, ɔbaa pa. Na deɛ meka nyinaa nso. Bible ma ho kwan. Dabi. Ɔse sɔfo deɛ wonyim a ɛnsɛ hwee. Sɛ wotie ne first audio no a ete. Ɔsɔfo deɛ wonyim a ɛnsɛ hwee. Ɛnyɛ ɛno na ɛbɛgu asɔre no. Sɔfo bɔ adwaman ɛyɛ normal, ɛyɛ tra. Ɛne asɔre ma yɛbɛto tutu o. Ɔbaa pa nti. Yɛnam ne yɛ yɛ kɔ. Aduru berɛ ɔbaa pa sɛ nipa mi yɛ ni da hɔ o. Aduru berɛ a ɔbaa pa, nnipa hia anidahɔ paa. Ɛsɛ sɛ nnipa yɛyɛ vigilant, yɛma yɛn ani da hɔ paa, efisɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a wɔhwɛ bɛwia wo a, wobɛyɛ yaayaaya, wonhunu baabi a adeɛ no fi, ɛso na adeɛ no aba bɛwia wo, na w'ani anna wo ho so nti ɛna amena akɔ akɔba saa. So ahu? Enti deɛ meka nyinaa ne sɛ, sɔfo, Wɔnya aboterɛ na sekan a wɔsɛ wɔde kɔ fie hɔ ne adeɛ no deɛ, ɛnyɛ kwan pa a ɛsɛ wɔfa so. Ɔsɛ no deɛ mmara bɛsɔ ne mu. Dabi, ɛnyɛ. Ɔsɛ nnɛ obi bɛwu, nti ɛwɔ sɛ mmara sɔ ne mu. Sɛ. Woaka nso. Oh, asɛm bi wɔ hɔ nom a woka a, wo deɛ w'adwene yɛ wo sɛ, dabi ɔbaa pa asɛm wei meka, mese abufuo, ɛyɛ dam ketewa. Wei yɛfrɛ no criminal evidence. Ɛɛ, Woabɔ w'adwene woabue w'ano pɔ sɛ aka, criminal woasusu. evidence. Enti sɛsɛi, sɛ ansi nnɛ na ɔkyena, sɛ kɔba sɛ fie hɔ ni bi pue, na wama anaa obi apira no da abɔnten na wawu a, Criminal evidence. ɛdeɛ bɛn na ɛkyerɛ sɛ Adanseɛ wɔ yɛ hold you responsible a ɛnyɛ yie? So enti ɛnsɛ sɛ sɔfoɔ kɔ no ɛ ɛ ɛ faa saa baabi a wɔkɔ no deɛ wɔyɛ akwakyere dodo. Mfomsoɔ no de aba. Mfomsoɔ na aba. Mfomsoɔ no ba so a ɛyɛ deɛ nea yɛwɔ kwan yɛfa so a yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛtumi aka asɛm no ama asomdwoeɛ ayɛ dɛn? Aba. Na mmom sɛ woka sɔfo koraa wo san frɛ ayi Antoa nsuo de ɛde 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 abobɔ nnua. Ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ koraa. Ɛnyɛ fɛ sɛ sɔfo yɛ saa. Eti mesrɛ sɔfo baabi a ɔwɔ biara no, wɔn na koma mmra fam na sɛ bɛtumi a ɔmpɛ da bi mmra studio ha. Tutu nuanom asɔfoɔ fo sɔfo. Ɔba pa. Kani yie o sɔfo kani yie. Ee ɔba pa. Ɛno ne m'ani abere a meka yi sɛ mesrɛ me nuanom asɔfoɔ. Ɛna ayi branteɛ deɛ ban na so gbɔgbɔgbɔ no ani abere kani yie. Ɛyɛ ɔba pa. So kani yie. Ɔba pa m'ani abere paa. Ɛno na megu so a meka sɛ ɔba pa. Me nuanom me nuanom asɔfoɔ Kani nyinaa. ɛsɛ sɛ yɛma yɛn ani da hɔ. Ɛsɛ yɛma yɛn ani da hɔ because sɛ sɔfoɔ ho asɛm ba a ewiase nyinaa ɛtrɛ kɔ baabi a na obiara nso ɛte na obiara nso nim sɛ woyɛ sɔfoɔ a woyɛ Nyankopɔn ase nan mu. Enti ɛsɛ yɛyɛ biribi a ɛbɛhyɛ Nyame animuonyam. Ɛnsɛ sɛ yɛyɛ adeɛ a ɛbɛgu Nyame anim aseɛ. But deɛ ɛbaa sɛsie yɛ asɔfo, wakoma wɔ soro yi a wo sɛ wobɛbɔ dua ne adeɛ a wofrɛ antoa ne adeɛ no, atere kɔ wiase baabi a obi ate. So ahu? Enti obi gyina baabi a na ɔbɛka ne sɛ te sɔfo yi koraa no, wɔyɛ deɛ sɔfo. Na sɔfo ban bɛn na wɔyɛ? So ahu? Ada wonim asɔre no din anaa? Bɔ din no ɛ! Sɛ wobisa sɔfo ban, divine kɛn? Wɔse Divine Bright Ministries. Divine Bright. Bright miracle wɔ hɔ. Miracle ministry. Ɔho Divine Bright Miracle Ministry. Yɛwɔ afrantwo no afrantwo no. Saa eti nipa no a wɔn mo tie no ɛne wɔn a wɔn nim baabi a asɔre no wɔ no wɔn a wɔn nim baabi a asɔre no wɔ no ɛno ne nyinaa no wɔn nyinaa tumi hunu sɔfo ban a woyɛ dɛn woyɛ. So wahu? Ɛkyerɛ wɔn ma wɔhu sɔfo bɛn a woyɛ ɛne nipa su ko a woyɛ dɛn woyɛ. But ɛyɛ deɛ nni Nyame adwuma na woyɛ dɛn woyɛ. Mfomsoɔ aba a, ɛsɛ ohunu kwan pa a wobɛfa so. Na ɛsɛ sɛ wotena ase ɛma mfomsoɔ no yɛ bɔne. Ɛdɔɔso. Mfomsoɔ deɛ ɛba na sɛ woanhwɛ yie a, wode bi bɛba abɛka ho ama afei ɛbɛwie aseɛ no na bɔne no adɔre sei a wotumi yɛɛ nnɛ. Wotɔ mu gya a ɛnɛ because nsɛm a wakeka wode abufuo akeka yi sɛ wokɔ fie wobɛkum nipa wɔ fie hɔ ne ade yi ɛnyɛ asɛm papa sɛ woantumi ankɔ fie hɔ koraa ankɔ ankɔdi awu a sɛdeɛ wokaa no no a deɛ woaka no ɛyɛ threaten na wankɔ koraa ɛbɛkyɛ no ɛyɛ threaten sɛ wobɛbɔ me kan threaten nso so yɛ charge sɛ wotrɛte obi life a wɔbɛtumi ameakyew Saa na ɛteɛ. Yeah, Reverend. Aha, mami, mi bo, mi bo. Odi, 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 odi. Wate, ɔse wa otie, ɔse biribi a n'asɛm ɔka na watie. Yɛ gya ama no, yɛ gya ma no ano no. Ɛgya mi nya ntoboaseɛ, me se ntoba, me se. Ka nya butre, nya butre. Ɛyɛ simple. Me se mɛda ma wo nkonkron. Antoa ni ama, asɛm a meka kyɛ ni yie. Ni ama te ase no ɔwɔ pa. Ɔwɔ sɛ mo mu. Me se mo nsa mo mu. Me se kasa wo sɛ antoa ni ama. Ao atɔ nneɛma okum nipa mese ɛwɔ ma me nso mese medɔ Nyankopɔn hwɛ metwa nsuo a masa agya tie me tie me yie paa na mo rekɔdo asɛm no mese megyina Honhom Kronkron a mene ne bɔ mene ne yɛ adwuma oh hallelujah mese hwɛ mese medu asɛm hɔ a na obi a ɔde n'ano ato asɛm aka mu no hu asɛm no korɛ Mese, Nyankopɔn bɔɔ so bɔ asase ɛne me tiri mu asɛm. Onyankopɔn sɛ me mayɛ bɔne na sɛ me me ne obi ankasa ɛne obi akunu pastor mato ɛde a mese me kronkron ɛne ma bɔ fata ne ɛkyɛ me ɛne nsuo a mobɛ sɛ bia no wɔ wiase meda ama mo. Ɔsɔfo, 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 ɔsɔfo. Meyɛ kwasia pɛ. Moka kyerɛ mo sɛ obi amfrɛ me nobody. Sɛ me me nim nyansa sen mo. Moakyi me. Moyɛ nkurasefoɔ. Oh, na dɛm wosɔ ma mede sika bɛwɔ nsɔ me mu. Me nya bere dɛm dɛm sɛ obi nso mu kɔ. Obi nso bɛsɛ mede sika bɛwɔ me nsɔ me mu. Obi ama me ho. Mo nya me. Me se abusua no baako bɛwu nnɛ. I swear God. Medɔ Nyankopɔn. Me se mekɔ metu kaa kɔ fie hɔ. Na ɛbɛsi nnɛ no. Me metwa baako sika mɛku no nnɛ. I swear God. Me mekɔ fie hɔ. Mekɔ de mɛkɔto ebia wɔ fie hɔ bia. Asɛm bɛsi. Wo deɛ meba. Right, Doctor yɛ mɔ akɔ aba yɛkɔ Save Your Liver Foundation na yɛakɔgye aduro. Asɔfoɔ bɛku yɛn yi o. A okum nipa. Agya bi agya ne ɛkɔ. Akyi sɛ menka nkyɛw sɛ moyɛ fantastic. Akyi wɔtɛ baabi sɛ yɛ yee. Producer extraordinaire, mekyia wo baabi a wɔ bia wo ne wo missus. Na ɛyɛ me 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 se me ka ka akyiri asɛm na ɛyɛ me ya sɛ wɔkɔ hyia bɛɛma nyansani na Nyankopɔn nso ɛyi bɛɛma badwendwen ba n'anim na n'adwene mu da hɔ bɛɛma ɔdidi ɛhunu sɛ n'ase nso bɛdidi bɛɛma a ɔdwene sɛ m'ase yare da kɛtɛ so na metɔ aduro. Ɛnna sɔfo yi, ɔno ara faa Kana sikyi kwan so kuntunu ase de awuraba yi nsa hyɛɛ bo ase sɛ barima bi rebɛpue w'abrabɔ mu na woanhwɛ yie a, ɔno ara na na ɛyɛ bonsam a na ɔba abɛsɛe akwadaa yi o. Hwan na ka kyerɛ sɛ bɔgafoɔ bi na ɛɛ ɛɛsi ayi wɔn mu? Wo a wonam kurom ha a wosan pam mmaa, wo deɛ ɛɛsi nyɛ o. Bɔga bi wɔ hɔ a wɔdi ne ho ni, nyɛ aborɔkyerɛfoɔ mmarima nyinaa na wɔn ni wɔn ho ni. Wɔwurawura wɔn ho basabasa. Mmarima no binom di wɔn ho ni. Wɔnwurawura wɔn ho sɛ wo sɔfo Lawson Damte na wobɛka sɛ, Ɛɛ, woabisa mu yie. Na barima a ohu wɔ ba a wɔse me ne wo nna nanso mɛyɛ wo ho adeɛ no, na saa barima no wahu, wɔyɛ nyamesuroni, ɔbu ne ho, yɛatete no. Na nka akwadaa yi deɛ Nyankopɔn sum no to bɛɛma a wɔwɔ nyansa, bɛɛma abadwendwen ba, na eh, bosome biara no 8 million ɔde wo provisions aba, sɛbe sɛbe mprɛ aduasa wo pie tɔ a wobɛhyɛ, wɔadidi ama wo maame ne wo papa bi adi. Mmarima dodoɔ sɛn na ɔbaa maame yare da hɔ a bɛka sɛ sɛ wo nuanom wɔ hɔ na sɛ wo papa wo maame ɔwɔ mma. Bɛrima no Awurade nhyira no na ɔnhyira n'adwuma a wayɛ wɔ Amerika brɔkyi bɛm. Sɔfo Dɛmte, aberanteɛ no deɛ wayɛ no kyerɛ sɛ waware awuraba yi enti Sɔfo Dɛmte, Sɔfo Lawson wo wɔ nnome da w'anim a wobɛtwa ba. Da biara menim ade korɔ nti a mmarima binom wɔ yerenom. Nso wɔse me deɛ me yɔnko yere no m'ani di akyire. Ɛdeɛ bɛn ntira? Woka obi te ase na ɛɛ mo de asɔfo bɛsi hɔ na mo gu wɔn anim ase. Hwɛ, wo Bible twerɛ kronkron no a wohwɛ mu no kyerɛ sɛ woware a san twe mpena anaa? Yɛkɔ Koran mu a, Koran deɛ sɛ chief imam yɛ saa a, ne Koran no ka kyerɛ no sɛ ɔtumi ware bi ka ho, ɔtumi ware mmiɛnsa. Na mebisaa sɛ wo twerɛ kronkron no a Paul kaa sɛ honam akɔnnɔ nti obiara nya ne hokani baako no, ɔkaa sɛ sɔfo Lawson Dempte nya ɔhokafoɔ mmiɛnsa anaa mmienu. Sɛ, sɛ, me, me deɛ, ɛntumi ngu yɛn asɔre no. Sɛ wɔn a wɔn adwene mu da hɔ, sɛ nipa bi adwene mu da hɔ na sɛbe mprɛ aduasa, sɛbe n'ani mmienu wɔ hɔ a, mese ne hwene ɛsa ntɛm no, ɔnkɔwura sɔfo Lawson Dempte asɔredan mu biam da. Mese lockdown wahu awurade ɔmfa yareɛ no nkɔ na nka lockdown yi deɛ na nka nna sɔre no so a mekan sɔfo bi koraa nyame anka wato me tuo ɛnyɛ tuo na abɛto me ne nea hwɛ o ebinom ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛdidi maa bi baagi mu asanesane maa bɔsoɔ mu ɔbaa basia ne kuru bɔ no akɔnhoma sɛ noa jollof ma me ɔmmra no anoa nwamɔ wɔde deɛ aka akɔ akɔma sɔfo bi na ɔne ne yere na wɔn de ayɛ nneɛma kɛseɛ na wo kunu akɔ ahoma a ɔbaayɛ no wagya ato hɔ. Nyɛ sɛ obi te ase wɔ gu sɔfo bi anim ase o. Na mebisaa sɛ, Bible no a yɛhwɛ mu no, ɔse ɛsɛ ɔhwɛfoɔ sɛ wɔyɛ ne fie yie? Ɔhu? Na mebisa sɛ ɔhwɛfoɔ sɔfo, sɔfo Damte, woreyɛ wo fie yie? Na nka maame bi koraa yare Sɛbe anwodwo mpo ba ne so no ɔse, Meekɔ mpaebɔ a, ɛkyere so a, David se ɔse me sɛ, ɛyɛɛ me dɛ se yɛnkɔ Awurade fie. Ɛnɛ deɛ wokɔ Awurade fie na asan akɔte nsansono, apea ɛna asan akɔ akɔte agu ho. Na wasɛ da ka kyerɛ me sɛ, Maame me ne wo ba no wɔ nkɔmmɔ. Sei, me nua bɛrima a ɔwɔ US Amerika brɔkyimam, Awurade nto nkwa mu, ɔnhyira wo, na ɔnhyira wo nsa no adwuma so ɛwɔ ɔdɔ a wodaa no adi kyerɛ akɔdaa yi. Sɔfo Dɛmtɛ bonsam! Sɔfo na brabani. Sɔfo a wahunu yɛ a na waka. Sɔrɔku sɔfo. Sɔfo asɛ. Breaker loose foɔ sɔfoɔ. Yɛbrɛ mo. Breaker loose foɔ sɔfoɔ. Yɛbrɛ mo. Hribaba lasakatayoso ya. Yɛbrɛ mo. Mo hunu yɛ a na mo ka. Asɛ mehunu sɛ ɔdrɔs yɛ blue. Ɛna wo ataadeɛ yɛ green. Wo dan mu curtains. Curtains asɛm na yɛbɛka. Ɛyɛ w'ataade a ɛyɛ blue nea ɛbɛka. Mo sɔre a mo ara mo kura yi, mo dware nsuo, mo de nsuo yɛ nkwan di, mo nom nsuo, na mo asan aka sɛ nsuo nni tumi. Nsuo no a ɛnni tumi no, wo de bi redware, wo wie a na wasan akɔto aduro na ɔde abɛhyɛ wo mpase. Ɛna mo de bansere no ahyɛ mpase, ɛna krɔɔso no sɛn mo kɔn mu, ɛna ehu mo a nyaatwom. Hypocrisy, Akristofoɔ nyaatwom. Tiba nkɔsoɔ sɔfo bɛɛ ni. Sɔfo Tiba nkɔsoɔ. Yɛka a wakɔkye sekaa sɛ mede bɛwɔ wo. Sɛ me nua kramoni na ɛyɛɛ sɛi a, wɔ deserve so wɔfa mpena anaa wɔ deserve so ɔware mmienu. Ne kɔɔra no a wɔdi akyire no kasa kyerɛ no sɛ ɔware mmienu a, mmiɛnsa a, ɛnyɛ mfomsoɔ. Wo wo Bible no saa na ɛka kyerɛ wɔn. Ɛsɛ ɔhɛfoɔ sɛ ɔware nnan. Ma ne fie yɛ sakasaka. Yɛ a yɛka yɛn nuanom asɔfo maamefoɔ binom, mo kunu mo yɛ adeɛ a nkurɔfoɔ kɔrɛhye na yɛagye ama mo adeɛ nti, ne kunu di nsɛmhunu na ɔtaa n'akyi. Ɛɛ sɔfo, sɔfo, hɛ, mesrɛ mo, mo a mopɛ sɛ yɛfrɛ mo sɔfo maame no, yɛfrɛ wo sɔfo maame a ɛno nkyerɛ sɛ woakɔ heaven o. Yɛsɛ yɛ sɔfo maame na mo fefe mo se ase. Wɔyɛ sɔfo maame nti ɔyɛ hwan? Ɔyɛ sɔfo maame wɔyɛ hwan? Wo deɛ tena wo fie didi matam sɛ meyɛ bonsam na menyɛ bonsam. Yɛn nuanom mmarima bi brɛ. Yɛwɔ fi dadaa mu na barima bi bɛkaa sɛ wabi adwuma ma ne yere. Nso ɔbɛn sɔre a na ɔsi asɔre dɛm dwoɔda kɔsi kwasiada. Yɛkaeɛ a wɔse aa wɔnyɛ adwuma no wɔbɛtena asɔre dɛm hɔ. Saa wɔbaa wei barima ɛsɛ sɛ barima ware wo na woyɛ barima no nsa so boafoɔ. Enti yɛka ma binom a seesei no, da biara anɔpa, awia, anwummere, anadwo, dasuom, musi asɔredan mu, yɛyɛ revival, eh, 40 days fasting, yɛyɛ prayers, enti wɔbi amma, wɔpɔ, wɔhɛ, wɔpɔ adwuma anwummerɛ. Kɔ na kɔdware wo mma ma wo kunu no mma aduane na gye w'ahome. Yɛse yɛyɛ revival, kikikiki na ne ho mfifire no wɔde twitwi wo ho. Menkɔ revival, wokɔ he revival? Sɔfo ɛna ɛsampa nkurɔfoɔ no. Sɔfo ɔkɔ ntwadwa. Sɔfo ɔgya ntwanwi. Sɔfo. Sɛ meyɛ nnɛ na ɛbɛso mayɛ adwuma like 67 years me me ba panin nya 17 years ansa na wawu ɛnyɛ nnɛ na sɛbi obi bɛfa ɔbaa anaa nnɛ na obi ne obi bɛsɔ daabi akwadaa no anyem akwadaa anyem akwadaa no anyem yɛ waka akyerɛ me maba fie mate sisi akwadaa no ɔnwo yɛ na meka no sɛ nyansa wɔ mu a sɛ nyansasɛm nso wɔ mu a ma menhu sɛ ebua na meka no nyansa wɔ mu anaa nyansasɛm nni mu akwadaa no anyem anyem ɔnyem no papa hwɛ abɔfra no ɛma yɛn akwadaa no wo a sɛ Wonware no na wobɛgya no kwan wɔ wo hɔ. Mɛnware ɔno nso nka me yere ho. Ɛnyɛ possible. Nti no abɔfra no nyem no, yɛnka n'akyi sikasɛm. Yɛnka abɔfra no n'akyi sikasɛm. Akwadaa bi bɛka sɛ ɔtena ase, me memma no sika da. Ɔna ɛte hɔ no, mommisa no. Memma no sika da. Menkyɛ no sika da. Me ne no saeɛ, mentɔ aduane maa no da. Nti sɛ woka kyerɛ me sɛ akwadaa no 150 million, wanya aba 100 million. Sɛbi, hefa na asɛm wei, panin bɛn na ɛkɔ n'anim a asɛm no ɔbɛka sɛ na mopɛ sɛ moyɛ no, yɛate na mopɛ sɛ moyɛ aberanteɛ no. Sɛbi. Ebua na ɛnyɛ mo so mo tension sɛ mo bɛyɛ saa but no ogyina abɔnten no menim no me me haw no menim no menim saa nipa no enti sɛ ɔne me dele a yɛbɛtumi adele asɛm no about court but yɛ dele wɔ court a I want to ask you sɛ wan na ɛbɛgyina hɔ akasa ɛno na ɛsɛ sɛ adeɛ a yɛyɛ nyinaa ɛsɛ yɛdwen ho sɛbi wei ngu m'asɔre wontumi mfa me nto the whole net anaa wontumi nka sɛ wode me kɔ FMC anaa TV station bɛgu me m'asɔre ah ɛno kora deɛ bi kora nsii da mehu wɔ Kumasi abɔnten wei so sɛ yɛse sɔfo ne obi akɔ ho teɛ na bɛ TV so nti n'asɔre agu na asɛm wote bi wɔ Kumasi wote wote bi wɔ Ghana anaa wote hefa. Ah na kyerɛ sɛ mo pa kyerɛ sɛ girl no na me sɔ me hwɛ na mo nya so me gu asɔre no na kyerɛ sɛ the motive no no deɛ me pakyɛw me na me de ka asɛm me nka sɛ saa na maa ti ɛte sɛ tumi ne no saa bra sɛ me pɛ na me pɛ no no ɔbra ka kyerɛ me sɛ daabi ɔka sɛ daabi deɛ anka me ntumi me ntumi nkɔ no ho na nipa no pere so nipa no ɔnyɛ 16 years ana ɔnyɛ 15 years akwadaa eti sɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ akwadaa no wogye me me 150 anaasɛ 100 million a asa ɛsɛ mo ɛbɛn baabi a na yɛn nyinaa yɛn gyina adaka mu a na obi afa lɔya na obi ankasa nobody. Ɔsɔfo, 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 ɔsɔfo. Moyɛ kwasiapa. Monka kyerɛ mo sɛ obi amfrɛ me nobody. Sɛ me me nim nyansa sen mo. Mati me. Moyɛ nkurasefoɔ. Oh, dada me. Wosɔ ma mede sika bɛwɔ nsɔ me mu. Me nua bere gye me sɛ obi nsɔ me mu kɔ. Obi asɔ bɛsɛ mede sika bɛwɔ me nsɔ me mu. Obi ama me ho. Munya me. Mese abusua no baako bɛwu nnɛ. I swear God. Medɔ Nyankopɔn. Mese mekɔ metu ka akɔ fie hɔ. Na ɛbɛsi nnɛ no. Mepɛ baako sika mɛku no nnɛ. Ɛtɔ me mekɔ fie hɔ mekɔ de mɛkɔ Ɔyerepa FM 100.7. The motive no no deɛ mepakyɛw me na mede ka asɛm nka sɛ wontumi mfa me nto the whole net anaa wontumi nka sɛ wode me kɔ FM sɛ anaa TV station bɛgu me ma asɔre ah ɛno kora deɛ bi kora nsii da. Yoo sɔfo Lati o sɛ hwan hwan ni. Wasɔre no deɛ agu. Deɛ ɛkeka kɔ yi deɛ ne gu ase a no no. Na sɛ woma awuraa ne sika a woanni no twɛ. Sɛ woanni no sɛ mo meme te a womɛdi mi woama me sika. Ɛti so akɔdi wɔ bi a wobɛma ne sika. Sɛ woma wase sika a ne ba no nti ɛna woma wase ne sika. Na yɛse bɛrima deɛ ka wo nsi nsuo no aham sɛdeɛ wosi kasa yi nka me me ne wa nka fili fili yɛ agɛn ne sie ne na ani na nka aka ne maka na ɛkɔ na afei ne biribi ɛkɔ so wo so wo suro wo gyina hɔ so obi yɛ kuraseni obi a ɔno obi kasa wɔ so wɔn kasa mo hwan na ɛyɛ kuraseni no me me kasa wo so aka ano ato ɛmo hwan yi na ɛyɛ mum ebi ne balance na aba no ɛna ɔhyɛ onua wo suro no saa nipa bɛ suro nipa Nnipa nsuro nnipa yɛ hunu wiase, na mmom meda nananom nsuo abosom ase sɛ wɔn adi me so nkunim asɔfofoɔ complete. Ɛna woyɛ kwanfoɔ a na woka no korɔ a wo na wadi bi wo na akɔ ahema mu. Ɛna asɔfofoɔ nyinaa tɔ fam sɛ team na me nua bɛmɛ deɛ ɔka asɔfoɔ asɛm a na mmom na kyɛ sɛ ohu neɛ ɔyɛ. Nyame ɔnhyira wo ɔmmɔ ho ba ma me ɔnhyɛ ɔden. Na asɔfofoɔ no bi a yɛaba no deɛ na ne mpo kasa asɔfofoɔ bi koraa ɛnyɛ ye. Yɛn nyinaa di kadaya. Yɛn nyinaa di kadaya. Asɔre bi asɛe. Asɔre bi agu. Nana Akufo Addo mu asɔr ne nyinaa nso nyɛ Chinafoɔ no sɛ yadeɛ a wɔde baeɛ no yɛabrɛke asɔre no. Wɔn nso yɛayɛ adeɛ nanso wɔn anyɛ adeɛ deɛ. Kensakeɛ de yɛdwene yɛn ho. Nanso ne nyinaa asɔfofoɔ yi mo na mo nni afotuo. Wɔawura mo biribi panyan de asu ataadeɛ mu. Wɔbi baeɛ a bɔga bi bɛwaa no. Wo wode biribi anwantan wɔ ne mu ahyɛ da akɔda. Woyɛ biribi na wowɔ yerɛyerɛw. Anyɛ saa na wɔ biribi hyɛ hɔ. Ɛna wode kɔbutu no so mprenu ɛna wokyam no. Ɛna akora yi adwene nyinaa bɛsii wo soɔ. Ɛna ɛkɔbaa sɛ bɔga no deɛ ɛresi wɔ no so. Na wo deɛ Nyame a ɔkronkron na da mu ɛni. Wo suban a wode wɔ hɔ a Nyame kronkron da mu ɛna ade kasa yi. Wɔsɔfo, wɔ bi ahyɛ da bɛware wɔ baa yi. Wɔhyɛ da de aduro bi akaka ntam wɔakyɛm no koraa n'adwene nyinaa afiri hɔ. Enti meka kyerɛ wo sɛ saa aduro no a ɛnna mogyegye no a mode kyenkyɛn mmaa no a mode wɔbrewɔbre wɔn no monyae. Monyɛ na ɛnna mo se moyɛ asɔfofoɔ, mo se Bible kuta mo, moasi ne tiri ase, mogu Nyame anim ase, mobɛnya nsɛm papapapa, haw abɛbrɛsɛ a ɛbɛba mo so no, sɛ monim a, ɛnka asɔfo no, nka moagya atoɔ. Ɛma yɛn nyinaa, yɛ, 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 yɛn nyinaa no kyerɛ sɛ nea ne yɛafuro tu, ɛkyerɛ sɛ obi ankɔ obiara hɔ. Ɛnɛ, kɔlɛhyin, ɛɛ, bottom dry, yɛn nyinaa yɛsisi hɔ. Na ɛnɛ koraa obi kɔ asɔre koraa wohwɛ no a na kyerɛ sɛ ɔno koraa wɔkɔ asɔre ɔyɛ ɔno koraa mmɔbɔ. Ɛɛ, wɔn a mmɔbɔ, wɔn a wɔkɔ asɔre no, wo koraa wote hɔ a wɔn a mmɔbɔ. Me a menkɔ bi no koraa, me koraa meyɛ heavy. So ɔte aseɛ? Enti Nyame no a yɛ a mogoro ne ho saa no, monhwɛ yie, na nka ɔsɔfo deɛ yɛ nka wɔne basabasa, nanso ɛnnɛ no, abosom no a mogyee wɔn hyehyɛɛ mo mpa ase no, wɔn na agu mo anim aseɛ no. Mosɔre na mode abosom atam, na mode nsuo atam, ɛna anto anya ama, ɛna akora sɛ ɔnhu no ka, nso wonim ka paa. Ɛnso biribi na ɔkɔdii yɛ nti no, ka ne bɔɔ so anka bɛnya wo, na nka wahu sɛ anto anya ama no, wɔno nso so ɔnim nyansa kyɛn wo. Adɛn nti na moyɛ nneɛma animguaseɛ nko ara na moyɛ no saa? Sɔfo Russell. Meka kyerɛ wo pray. Ɛnɛ deɛ lɔsen. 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 Atopa. Lɔsen atopa. Mommɔ nnwom no ma no ɛ. Lɔfo pɛ so wɔde yɛ awia yi. Ɛɛ na wadɔgye no wama no kɔte asi fam ɔsɔfo na walɔgye no. Ɔsɔfo damte. Na wadɔgye no. Ɔsɔfo lɔsen. Na wadɔgye no. Ɔsɔfo damte. Na wadɔgye no. Ɔsɔfo lɔsen. Na wadɔ wo yere na yɛ mahi na wadɔgye wo yere yɛ nti. Mese wo yere koraa ho yɛ mahi a, wɔno koraa na piapia wɔ ti kɔ. Atɔpɛ no nyinaa gyina wo so. Obi abranteɛ kama ayɛ adi wo ho ni. Wose bɔ gaa yare, ɛne asɔfo yare. Nea wose bɔ gaa yare, ɛne asɔfo yare. Obi agye ne ho ntira ha, woso agu anim ase. Ee woyɛ akɛsesɛm, nanso wo ara na ata hɔ yi, ɛne wobɛkɔ prison. Wose nkɔ bio. Sɔfo listen. Wobɛkɔ prison. Wɔto pa kakra ato yɛ. Wo ba no na abɛhyɛ hɔ no. Ka wo ba. Ɔsɔfo dɛm te. Ɔsɔfo pɛ so wɔdi ma. Na wɔadɔ agye no wɔama no kɔte asi fam. Wɔsɔfo e na wɔadɔ agye no. Ɔsɔfo dɛm te. Na wɔadɔ agye no. Wɔba no si hɔ kyɛw na wɔadɔ bɛkɔ akɔ nhoma. Wɔdɔ adɔ agye no. Wɔkɔ counseling. Na wɔadɔ agye no. Ayɛ mu nyae. Na wɔadɔ agye no. Wɔmma mo ani nna hɔ. Na wɔadɔ agye no. Sɛ ɔte ade ya. Na wɔadɔ agye no. Ɔsɔfo dɛm te. Na wɔadɔ agye no. Ɔsɔre ne ɛbɛgu. Ah, agu awie. M'ani da hɔ mpo a, agu awie. Ɔkɔ sɛ ɛtɔ. Mesi agu awie, agu awie. Sɛ sɛ m'ani da hɔ, m'ani anna hɔ. Agu awie, atopɛn nyinaa soso. Sɔfo, yɛsɛ wɔde Bright Lawson Damte. Bright ka ho Bright Lawson Damte ɛna wabie Bright Divine Miracle Ministry Bright yɛda se mabie ahoma no atom have your say eh, yɛasi ka sesɛ girls wɔ kurom remix nie wɔ kurom Ɛnwom no yɛ dɛ basaa. Gifty so dɛ ei girls girls obi de aba ɔsɛ ɔbɛyɛ no maame ayie ɔbɛhae mo mowɔkɔ akɔyi sɛ kwa wɔ ayie no ase 0322494771 Mama Gloria ni ma prɛmpɛ ɔsɛ abɔga ɛbɛdi awuraba yi ho yaw hmm? Obi bɔ ɔte awom hello. Ah, ɔba pa, mepakyɛw, w'apom te sɛn? Patrick Ahinsan Bonsom yɛnkɔ. Aa obibini kakyini ɛserɛ so nam Fra, kafra, matoto, kafra. Ɛnkyɛ deɛ wonte me nua no ɛnyɛ hwee na me maame ɔbatampa Lucy ma menkyɛ no paa na me maame ama mpoma. Kakra a meka ne sɛ yɛbɛsrɛ yɛn nuanom mmaa no yɛ a yɛn nso yɛmmia ani nna hɔ kakra. Susuam paa sɛ ɔbaa a w'adwene da hɔ, wote wo dɛm anaasɛ ɔyɛ sɔfo nti ɔka sɛ tena hɔ na yɛmmɛku koraa bɛtena hɔ ama yɛaku ɔbaa yɛ a wɔse da hɔ na ɔnaa so no. Ɛde adwene na ɛbaa tirim. Biribi nkasa nkyerɛ wo. Eh? Enti obi yɛ sɔfoɔ nti ɔka asɛm a sɛbesɛbe ne sɛ asɛm no ɛmfa kwan mu a, wontumi nka bi. Na wada hɔ ara na wabutu so na wasan aka kyerɛ sɛ me ne wo wɔ apam. Ɛde apam. Wɔn na wɔnam saa asɔfoɔ no nyinaa, abonsamfoɔ nko ara, nnubɔne na wɔde nam. Nnubɔne na ɛfa nkurɔfoɔ yerenom, ɛsɛe nkurɔfoɔ life. Enti yɛbɛsrɛ mo nya mpaebɔ nam wei yɛ adeɛ ɛna wei yɛ adeɛ ɛna wei yɛ adeɛ Nyame wɔ baabiaa. Okay. Mose bi si Roma anasɔrdan a motete no Nyankopɔn wɔ hɔ bi. Bibini medase si fam ma foforɔ mmra. Hello. Good afternoon. Good afternoon, Pacho Odin. Sika ni yɛ tie keka ho kakra ma me. Mepakyɛw ɛno deɛ mate asɛm a me werɛ ahow efi nnɛ kɔ menkɔ asɔre bio meyɛ asɔre yɛkɔ gyina kramofo no na ɔmo asom Nkramofoɔ gu yɛn anim ase tumi a sɔfo bu dua sɔfo twe sekan na Kristoni na edi akyire no ɔsɛ edi akyire ne sɛn nhyɛ biribi nti meda mo ase. Right 0322 494 771. Hello hello. Hello. Pacho odin. Mepacho me din de Josephine. Okay, Auntie Joe yɛtie. Wabadwafoɔ nyinaa. Yɛgye so. Ah, mepakyɛ Auntie na, me nua baa no wamma n'ani anna hɔ. Nea na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ Mister Odi ne Mister Otua ɛna anyɛ yie na ato afa ho. Because wotie pastor no asɛm na ɔkaeɛ no a, wei koraa ɔnyɛ pastor. Ɛsiane sɛ Bible se ɔmo eh, by their fruits you shall know them. Enti wei ɔnyɛ Nyame nipa biara. Ebia nea ɔpɛ adi nti na wate asɔre. Mmarima no bebree wɔ hɔnom a, wɔnim sɛ asɔre mu na wɔbɛnya sika adidi. Enti no, ɔnyɛ sɔfo koraa na wakɔ Bible sukuu na yɛahyɛ no sɔfo, na ɔde ha adwene kɛkɛ. Me nuabaa no na wamma n'ani anna hɔ. Na mmom sɔfo no deɛ, ante na mompɛ kwan bi so na momfa no mfa ma wɔn. Alright. Because nea ɔka no deɛ, ɛyɛ hu. Na me Jennifer nuabaa no nso, ɔmfa no Jennifer sɛ Ampofo, wɔse masere saa, masere saa. Ɔfa Claire sɛ mommɔ nnwom no bebree, mommɔ ma me, mommɔ nnwom no. Hello? Maame yu. Ɔkoforo dua. Maame ma wo ne abadwafoɔ nyinaa ba so. Solo yɛtie. Meda ase paa na mede wɔto ate ase wɔ assembly. Nana Frimpong asase sɛ woakyem ahobagya no. Maame yoo, eh, yɛn nuanom mmaa no bi, ɛnyɛ mmaa no nyinaa, wote aseɛ, mmaa no bi wɔ hɔ a, ɛsɛ sɛbi wɔn de wɔn adwene ne sɛ wɔn tirim na ɛyɛ adwuma. Because ɛbɛyɛ den paa sɛ ɔbaa n'adwene mu da hɔ, ɔsɔfo bɛtumi na fa saa kwan yi so. Ɛna asɔfoɔ nso, dodoɔ no ara gu Nyame adwuma no anim ase. Me nua yi a ɔba kɔeɛ ansa na me nua baa yi ɛreba kɔ yi, ɔse wɔnkɔ asɔre biom. Wɔnkɔ asɔre bio because of sɔfo bi ade a wayɛ nti. Enti yɛbɛsrɛ yɛmma yɛn ani nna hɔ. Asɔfo no nso, momfa Nyame din nto mo ho so na momfa mmu amanfoɔ. Ɛnyɛ ade a ɛbɛboa mo. Ame you Nyankopɔn nhyira wo na dɔ. Alright Collins Ayele ɔse remix nie mo nwom yi deɛ ɛdɛ eh Rosemary wɔse thank you Ɔsɔfo Tonga Jennifer Ampofo na ɛka o nyɛ me eh Queensland Yon ɔse ei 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 na nwom bɛn koraa ni Hello. Antina. Hey, UK foɔ wɔ kurom. Good afternoon. Good afternoon, UK foɔ wɔ kurom. Mepatwa ɛnyɛ UK wei yɛ United States of Ɔbotan why? Ɛna producer atwerɛ so UK United States of Ɔbotan. Patwa wo din. Bohyɛn a mo wɔ kurom ɛnɛ mo adu United States of UK. Yɛnkɔ wo din. Ɛɛ maame na Yɛka no sɛ, kakra a meka ne sɛ, yɛn nuabaa no, sɛbisɛbi, wei yɛ afutuo mfa nkɔma yɛn mmabunu no a yɛreba no. Hwɛ, obi wɔ hɔ a, ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔnam a ne mpenafoɔ bɛyɛ tre, ɔbaa baako a ɔsesa mmarima bɛyɛ sɛ mmiɛnsa nnan, ade, ɔkɔ ha, ɔkɔ ha na anyɛ yie a na ɔkɔ ha, na ɔkɔ ha, na nka ɔbaa a, sɛbisɛbi, barima nhuu pants da na ɔtumi yɛ sei gyina ho. Na wotumi kɔ ma sɔfo sɛ sɔfo sɛ hwɛ m'anim, wɔse me na na maka. Nti sɛ aduro sɛn koraa na ɔde yɛ wo koraa mpo a, anka wobɛyɛ saa? Na sɔfo a ɔfrɛ antoa de bɔ dua, sɔfo si w'anim ase wɔ ɛwɔ yɛka ne sɛ baabi a wote no, si w'anim ase wɔ bea wote no, w'ani awu o, sɔfo pole, sɔfo kyekyekye, shame on you. Rosario Hammond te USA ɔse wasere atɔ fam mesɛ mompagya no ma me Hammond mompagya no uh, wasere atɔ fam hello hello pakyɛ wo din kafra maame fo so ase nnwom no ɔbɛyɛ mu producer right hello mepakyɛ wo din Ɛyɛ ɔfa kwabena Tottenham. Okay UK yɛnkɔ ɛ. Yoo Gɛsɛsi wo ne Adwoa mo nnwom yi deɛ nokorɛ ni monsan nto bio ɛɛdɛ papa menkɔ m'asɛm so me nua baa yi mesrɛ wo woagu aburokyerefoɔ anim ase papapapapapa adeɛ a woyɛɛ woanyɛ no yie na ɛm sɛ na woregye ha nom woagye ha ɛna seesei animguaseɛ na aka wo yi woanyɛ no yie ɔkyena bi no wode bɛsua nyansa wode bɛtu wo nuanom fo. Meda mo ase Auntie. Cecilia sweet love ɔse can't stop dancing ɛnwom yi mo twa nyinaa mesa mesa Nana Akua dii kyerɛ sɛn eh Lawson you bring yourself oo wei yɛ Salami ɔse you bring yourself woa na wode wo ho aba ɛnyɛ yɛn na yɛde wo ho aba hello Mama V. Hello mama vida Ruth Cox ɔse girls oo girls I salute you and Auntie Adwoa mo nyi nka sɔfo na ate akyire na ɛɛ na wagye so sɔfo sɔre a na ayɛ no ho star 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 bi hello. Hello Auntie na. Papa. Mpakyɛ wo ne wabadwafoɔ ho te sɛn? Adom. Yɛda Nyame ase. Ante na sɛ wobɛpue mu wɔ KJT ha a. Ololo. Ante na sɛ wobɛpue mu paa na abɛhwɛ sɔfo maame mo ne abrafi ɔkɔtɔ mo. Ante na KJT ha deɛ ɔyere pa afutuo deɛ Nyame anom nokorɛ ni. KJT ha deɛ mma ɛwɔ ha bɔ mu mmɔden papapapapapa. Sɛdeɛ ɔmo so gu so tie. Ae obesom obesom. Ante na mmaa no bi sɛ wɔn bɛba office na wɔn wɔ nsɛm paa sɛ wɔn de brɛ wo. Ante na yɛ yɛbɛ yɛbɛkyea ɛɛ me nua mo so a wɔn wɔ ɛɛ Abinkyi. Ae dodoɔ naa shoemaker foɔ dodoɔ naa ɛwɔ mekyea wɔn Kɔ w'anim ma yɛn ololo kɔ w'anim. Ante na mesrɛ wo deɛ meka ne sɛ yɛn nua baa no anida hɔ na wanyɛ. na asɔfo bebutuw no so na ɛbɛyɛɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ a yɛn nua maa no wɔn nsua. Sɛ ante na wowɔ asɔre a wokɔ na da biara mekɔ mpaebɔ mekɔ mp ahun sɛ ɛduru baabi a yɛn nua maa mo na ama saa asɔfofoɔ ebinom a yɛbɔ wɔn din wɔn na ama yɛbɔ wɔn din saa o. Efisɛ obi a ɔkɔ asɔre, wote Methodist asɔrdan, wote Roma Pentecost asɔrdan mu a, wobɛkɔ sɛ sɔfo bi a ɔno hyɛ baabi, wobɛkɔ ahyɛ dodɔpra mu baabi o, sɛ meyɛ sɔfo. Ante na ɛkɔm de nnipa o, wode wɔn adwene didi asɔfo no binom. Okay. Ante na maame nyaa na menkyea mmea me nua baa. Gabriel ama se eh, yɛn nuanom a mote aburokyire, monyae o, Western Union, MoneyGram, mode ba Ghana mma yi, girls yi gye adi. Hey monyae ah Abena Pokuya Bɛdodoku ɔno nso reserew hahahaha hey obi se hey this woman gyama girls a hello. Na. Actually chia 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 amazing grace ma wate ɔba adwa papa bi. Ae ɛɛ ka kyerɛ commander se yɛ yɛfrɛ a wɔn peke yɛ nyina so. Mate Ɛnyɛ ne credit. commander peke gyina so. Commander Bohab ɛdeɛn? Kumasi agya du nso nie wai. Ei KG nkɔ ɛ sɔfo ba ɛnɛ ɔpapa wafɔ gye sɛ ɔpepa ne ho nɛ. Na hwɛ bisa papa ma me sɛ sɔfo mea me sɔfo mea me papa sɛ ewiase nnipa nyinaa po no na sɛ na yere taa n'akyi a ɔpɛ. Sɔfo kɔ ɛ wo ba na ɛka o me deɛ menkasa kɔ w'anim na mbrɛ no ayɛ be. Ɔn sɛ Ɛɛ, aware a yɛware yi, sɛ wiase nyinaa pow na sɛ wo yere nko ara taa w'akyi a, wopɛ? Wo dɛm? Enti me, mmaa no a wɔsɔpɔto wɔn kunu no, me ne wɔn yɛ adwene 100%. Esiane sɛ wokɔ no, wohu sɛ sɔfo wɔ yere. Sɔfo, wɔyɛ nnipa te sɛ yɛn ara. Wɔyɛ nnipa. Enti wokɔeɛ no, wo, obi a wohyɛ ataareɛ, waworɔ, akɔworɔ deɛ ɛtɔ so mmienu, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, woda hɔ. Ɔsɛ wopɛ sɛn 150 million ei asɛm bɛɛ koraa ni eh na yɛn nuanom mma Mate. no mom yɛntu ɔmo fo o. KG medase. Maame Akosua Boakye wɔ Adomako. Eh, ɔsɛ asɔfoɔ bi mpɛ adwuma o. Wɔn mo mpɛ adwuma. Yɛte asɔfodi ɛno ara no no yɛ a monyɛ adwuma kakra nka ho. Hello. Hello, mpacho Eva Ɛkyɛmpɔmaa ni. Hey Eva, yɛnkɔ ɛ, Ɛkyɛmpɔmaa papa bi. Ah, ɛno deɛ meka sɛ Nyame wɔnhyira mo. Ami. Ɛwɔ boa mo boa wɔn ni bie. Ami. Na deɛ meka ne sɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔn nantefoɔ hyia akyerɛ ma. Yɛnya nanteɛ na yɛbɛnanteɛ hu deɛ yɛhunu. Tie maame nom, nkwale mmaa ne mmarima. Mommɛnsa na Nyame yɛsu frɛ Nyame na Nyame bɛtie. Wahu? Na deɛ meka sɛ sɔfo no, sɛ wansakyera Nyame bɛbisa no. Sɛ wansakyera a Nyame mu ɔbisa. Mo, mo, mo se mo gye akra o, hwɛ deɛ mode nipa awura mu. Ase na Nyame nhyira mo. Ɔbaa yɛ papa bi. Wo nua yi bani, mekyia wo paa no nku. Alright. Yɛdase yɛntumi mma obiara mma so voice of the day. Sɔfo Lawson yɛ ready. Mɛbɔ wo voice ansa na mapɔn. Yeah, Reverend. Aha, mame, mi bo, mi bo. Ode, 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 ode. Wate, ɔse wa otie, ɔse biribi a n'asɛm ɔka na watie. Yɛ gya ka wonya abotrɛ. Ode, wonya, wotie. Ɛgya mi nya ntoboaseɛ, me se ntoba, me se. Ka nya abotrɛ, nya abotrɛ. Ɛyɛ simple. Me se yɛ gya ma wo kɔkɔ. Ankoa nea mmɔ, asɛm a me kɛkɛ nie. Ankoa nea ma te ase no ɔwɔ ha. Ɔyɛ, sɛ mi mu, obi asɔ mi mu. Me se mo ntɛ mi mu, mo ntɛ mi mu. Mese, ka kyerɛ wɔn sɛ, Ankoa nneɛma, ao, atoa nneɛma okum nnipa. Mese, ɔma me nsuo. Mese, medɔ Onyankopɔn. Hwɛ, menka nsuo a masa. Agya, tie me, tie me yie paa na morekɔ aba asɛm no. Mese, megyina Honhom Kronkron a me ne no bɔ, me ne no yɛ adwuma. Oh, Agya. Hwɛ, mese, obi a, me, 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 Mo de, kyerɛ sɛ, me, medu asɛm afɔbu a na ebesi wɔn ansa asɛm papa aba. Medu asɛm hɔ a, na obi a ɔde n'ano ato asɛm aka mu no hu asɛm no kura. Mese, Nyankopɔn wɔ ɔsoro asase ayi me tiri mu nsɛm. Onyankopɔn. I got that adrenaline.